Mema w'akwaaba, na ɛnɛ mede wo rekɔ ɛyɛ abranteɛ bi ɔno deɛ ɛyɛ ɔ ɔse ɔyɛ photo editor na photo editor no a ɔyɛ no ɔyɛ no wɔ mmaa ho na wei na sɛ ɔne wo have sex wie anaa sɛ ɔne wo da wie a na ɛneɛ waka kyerɛ wo sɛ sɔ wo to na watwa na ɛneɛ pagya wo nan kɔ soro na watwa ɛneɛ da ayeya na watwa kyerɛ sɛ watwitwatwitwa mmaa no pictures bebree a ɛgu ne phone so. Na wei na baako bi ɔkɔtwaa ne foto deɛ ɛndeɛ ɔde asɛm no aba ɛyɛ ante na hɔ nom sei a ɛno nso ɔmo ka ho asɛm. Ɛne maame okunani bi nso ɔno nso ɔsu buebuebue kyerɛ sɛ ne nsa gu ne ti maame nhu deɛ ɔreyɛ ne ho. Yɛnkɔ nkɔhwɛ deɛ nti a maame ɔresu saa ɛyɛ deɛ bɛn asɛm na asi nti a maame ama ɔresu saa ɛne abranteɛ yi deɛ nso yɛnkɔ nkɔtie mu nsɛm na nea ɛba a ebi san toa so nso a wobɛsan atie de. Abusuapanin versus kunani Eh ɔyɛ wife ɔnyɛ widow. Abusua panin ne ne dɔm nyinaa wɔ ha saa nso na kunani no wɔ ha eh yɛbɛka nea akosi de akyerɛ mo. Eno mpakyɛ odin? Ok awia yi ma ne so kakra ma me. Awuraba a yɛne no di nkɔmmɔ anadwo yi biribi nti no mekata n'anim biribi nti no mekata n'anim. Dɛn na ato wo? Deɛ ato me ne deɛ Hmm. Yi mehyia bla bi na me ne ne kɔdae. Me ne ne kɔdaeɛ no, ɔtwitwaa me me naked pictures, twitwaa me twɛ so, me nofo, me biribiara. Saa me ne ne da no, ɔsɛtee ne phone camera sii so. Ɛna ɔde twitwaa me, me faa mu daeɛ, ɔde ne nsa too me me to so twitwaa ne nyinaa. Nti me wɔ hɔ ara dii bɛyɛ three days no anwummerɛ bi ɛna bla baako ɔne no na ɛwɔ fie baako ɔbaeɛ na ɔse na wo adeɛ deɛn na wayɛ yi na me se adɛn ɔse ah na adeɛ a bla yi ayɛ watwitwa wo naked pictures ɛna ɔde akyerɛkyerɛ boys a yɛwɔ fie hɔ na me se saa infact saa ɔkaa saa no na asɛ nisuo nenam m'anim me ho nyinaa asɛ me ho ɛwoso mennim deɛ me me meyɛ nti wɔkɔ so ka na me se bla twa so nti me me wuraa dɛm na me faa phone na me frɛɛ bla no na me se. Bra na ɔne dini bɔ ne dini. Yɛfrɛ no Michael me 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 se Michael adɛn na wayɛ saa Obi a me ne wo akɔda na watumi atwitwa me naked pictures de akyerɛkyerɛ boys a wɔwɔ fie hɔ. Woyɛ nipa bɔne ni paa, Nyame bɛtua wo ka. Hɔ ara na ɔse, woyɛ kwasea, ɛna me katee me phone. Ɔno atwitwa w'adagya mu eh, baabi agu hɔ no a wate a wofrɛ no, ɔse dɛn? Ɔse meyɛ kwasea. Toa so ɛ. Nti ɛdi bɛyɛ ayi, adeɛ kyeeɛ ara na ɔfiri Kumasi hanom kɔɔ Accra. Ɛna ɔyi adi bɛyɛ 4 days ɛna ɔbaeɛ. Ɔbaeɛ na mese, "Michael, mepɛ sɛ mehu pictures no a wotwitwaeɛ no nti yi na menhwɛ." Ɛna ɔyɛɛ sɛ ɔreyiyi, wɔrepiapia ne phone no ara. Wɔrepiapia no deɛ manhu me deɛ no but manhu sɛ watwitwa amanfoɔ nso saa, mmaa mmaa bebree naked ɛda ɛgugu ne phone no so. Nti ɛna mese wɔnyɛ aboterɛ na mehwɛ adeɛ na ɔse ɛnyɛ me dea mehwɛ ayɛ dɛn? Ɛna ɔɔpeapea kɔ. Nti owie na mese ɔse me phone wei sɛ me ara manfa picture no ankyerɛ wo a mede phone no koraa kyɛ wo afe koraa a wobɛyɛ a wonhu baabi a pictures no ɛwɔ. Nti ɛbaa saa dɛn na ɛkɔɔ? Awuraba no resu sɛ ɔdɔ asɛm. Ii, ɔdɔ na medɔ wo. Sɛ me ne wo bɛda, magye atom, ɔdɔ ne gyidie nti. Watwitwa ɔbaa no adagya mu nyinaa na ɔde akyɛ mmarima bɛboro ten. Wei na ɛbɛhu awuraba yi. Ei, na wo na ne asomasi kɔdaeɛ yi a w'adagya nyinaa gu abɔntene. Nti ɛbaa saa anammɔn bɛn na wotu kɔɔ police station? Toa so wɔ hɔ ma me. Ah, mekɔɔ police station na mekɔeɛ no mekɔtoo woman baako na mekyerɛɛ asɛm no mu kyerɛɛ no na ɔse ɛnɛ mmarima Woka no a sɛn na ɛkyerɛɛ polisifoɔ no? Mekyerɛkyerɛ mu sɛ me ne bla bi na ɛkɔ daeɛ ma wɔtwitwaa me naked pictures, me me nofo ne me twɛ nyinaa too ne phone so na ɔde akyerɛkyerɛ boys ɔmo wɔ ɔne ɔmo wɔ fie hɔ. Nti mekaeɛ na maame no ɛhaa no ɛhaa no ɛna ɔse obiara nni hɔ nom ɛka ne ho ɛnyɛ saa nka ɔne me kɔe. Ada Ɔne wo no nso bɛkɔ na akɔkye no. ɛyɛ anadwo na abɔ ten ɛrekɔ bɔ 11. Nti ɛfiri hɔ no dɛn na asi? Ɛfiri hɔ nom no, mehu boys no a na me fɛle. Asɛ first no na me ne ɔmo yɛ free didi agorɔ so sesei deɛ me hu ɔmo a na me fɛle asɛ me hu ɔmo a na me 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 nam bɔkɔɔ na ma matwam ɛwɔ hɔ a na me yam ahye me. Dɛn na ɛkɔ so wɔ tirim sesei a? Me me meyɛɛ m'adwene sɛ sɛ saa pictures no ba abɔntene deɛ a anka me me hmm, mɛnom aduru awu anaasɛ me mɛku me ho. Woanya mfie sɛn? Pakyɛ me wɔ ayi 32. 32. Pakyɛ. Woakɔ relationship mu pɛn? Sɛ bia wo ne obi atwe mpena pɛn? Woakɔ bi pɛn? Pakyɛ. Woakɔ dodoɔ sɛn? Mm. Mfa nsɛ mafa mmarima mmienu. Mmienu. Ti na kyerɛ sɛ wonim mu kakra. Michael, wohyia Michael, ɛdii sɛn ansa na woretwe ama Michael na ne Michael akɔda? Pakyɛ, mehu no ɛdii 3 days. Adɛn nti na wohyia bɛrima 3 days na ɔsɛ ɔne wo bɛda a, wo ne no kɔda? 3 days na adamfo baako. Meba, meba. 3 days na adwuma no ho kɔm ɛna de wo anaa wo kɔɔ do? Wogyaa wo ex no, wo kɔɔ dɔ sɛ tɔkom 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 3 days paa, woantwe ne mu ammenante, woantumi. Dɛn na ɛmaa 3 days? Wonni ne da, wonnim ne status, sɛ ɔwɔ HIV, sɛ wɔfiri he, mmaa dodoɔ sɛn na wɔredi wɔn so atenantwie kɔ, wɔkyɛngye mma te sɛ yɛresesa yɛ housing, wonnim, yɛ dɛn na 3 days wo ne no kɔdae? Pacho, wɔkaa sɛ yɛpie, nti yɛpie no ara na ɔgyina taxi. Nti yɛyɛkɔ no, me me menim sɛ me ne ne ɛkɔ akɔyɛ biribi saa. Ɔfaa dropping. Nti deɛ mehu ara ne sɛ yɛkɔwura fie bi mu. Saa fie no ɔhɔ ɛyɛ hotel. Me nso na menim. Nti ɛyɛ na ɔse mensi. Yɛsiiɛ na yɛwura hɔnom na ɔse mengye ne phone kura. Phone no kura me na ɔwura inside hɔ na ɔkekaeɛ na ɔse membra na yɛnkɔ. Nti yɛkɔe na yɛkɔwura dan no mu na mehuu sɛ ɔhɔnom yɛ ayi hotel. Nso saa tam na makɔduru hɔ nom awie. Na wonni no wɔ mpɔtam a mote dada? Pakyɛ na. Sɛ bia na mpɔtam hɔ no wonni no eh, sɛnea na n'ayɔnkofoɔ yɛ wo nnamfo nom a ɔne wɔn di nkɔ, ebia na wonni no wɔ hɔ dada anaa? Pakyɛ daabi, na mennim no dada. Nti da ɔhyiaa wo a ɔse ɔpɛ wo no a 3 days wo ne no kɔɔ hotel no, ayɛnbia wobusaa baabi a ɔfiri, sɛ ɔyɛ saman, sɛ ɔyɛ nipa, sɛ ɔfiri he, sɛ ɔwɔ yere, sɛ ɔnni yere, wobusae? Ah, mebusaa no. Dɛn na ɔka kyerɛɛ wo? Ɔkaa sɛ ɔno ɔte Accra na ɔwɔ yere. Na mese obi a ɔwɔ yere deɛ me me m'ani ngye ho firi sɛ meyɛ ɔbaa. Obi de saa di me a, ɛbɛha me. Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ ɛnyɛ mpena na ɔpɛ sɛ ɔne me twe, na ɔpɛ sɛ ɔwale me ka ne yere ho. Na mese obi a ɔwɔ yere paa deɛ, me mempɛ sɛ mɛtɔ awaleɛ so. Na ɔse, ae ɔno waka akyerɛ ne yere ama ne yere ate aseɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔwale bi ka ne ho. Aha, nti wo, wo, woasi so, wo, wowɔ, wokuta adwene, woakɔ, wo na woahu sɛ nyɛ obi kunu na wopɛ. Sɛ watumi aka wei nyinaa akyerɛ wo, na wafa taxi, wodui, wo se wo deɛ woanhu sɛ ɛyɛ hotel, wodui na wohui. Dɛn na na ɛwɔ sɛ woyɛ? Pacho, wanka saa nsɛm wei, yɛduruu hotel hɔ nom no a, me mete hɔ nom na afei wɔɔkeka saa nsɛm wei ne ɛɛkyerɛ me no. Ɛkyerɛ wo no, nti dɛn na ɛwɔ sɛ woyɛ? Ɔfɔɔso ne ne wo dae? Pacho, wanfɔɔso me. How many rounds? Kai! Ɛnɛ adwo ada. Adwo bɔ wa. Hey! Me se, watumi aka kyerɛ sɛ me, me wɔ yere wɔ Nkran. Ɔse dɛn na ɛde no ba Kumase? Pacho adwuma. Adwuma bɛn saa? Dɛn adwuma na ɔyɛ? Pacho painter. Hwɛ, otwi dan ho. Ɛna ɔbɛtwi dan ho wɔ Kumase anaa? Pacho ae. Na watumi akyerɛ sɛ me mete Nkran. Ɛnyɛ Nkran, I put it to you sɛ wɔ Tema, Tema, Tema na ɔwɔ. Ti sɛ ofiri Tema na waba ha sɛ ɔ wanya contract ɔbɛpenti dan ɔwɔ yere wɔ Nkran a, na wakeka wei nyinaa akyerɛ hotel. Yɛɛ Ghana mmaa, yɛ dɛn na Wobue wo ho ma ɔne wo da. Mepakyɛ o, nna na ɔne wo da a wobɔ ne ho ban? Pakyɛ daabi. Dɛn nti na womaa ho kwan saa? Ka kyerɛ me ɛ, see, ka biribi kyerɛ me. Me no, ade no na yɛanya akɔduru hɔ nom awie. Mhm, na wonya akɔdu hɔ na sɛ bɛrima ne wo bɛda, wonnim no, sɛ ɔfiri he, sɛ ɔwɔ HIV, sɛ ɔwɔ dɛn hepatitis, wonni no, ɔsan ne wo da nso a firii, ɔdam, wanya visa no awura mu straight. Dɛn ntia? Yɛkasa bɛn yɛn nuanom mmaa yɛnsua biribi o ɛma meka akukudufoɔ a ɛwɔ wiase ɛm sɛ mmaa yɛ number one sɛ ɔdɔ nyɛ du a na ne werɛ fi bɛrima a wonni ne da ofiri nkran na aba na ɔbɛyɛ painting ɛwɔ Kumase wase wo pɛ ae ɔbaa biara da fam ma bɛrima na sɛ wonnim no sɛ ofiri he wannya adanseɛ bi koraa mfiri n'ayɔnkofoɔ hɔ wakɔhyɛ hotel ɔne wo da no so Woammɔ ho ban. See? Ka biribi kyerɛ me. Woammɔ ho dan. Pakyɛ dabi. Adɛn? Hmm, saa Ɔdɔ adwene no no ba amma me wohu. tirim. Saa adwene no mma ho. Adɛn, dɛn na ɔde yɛ? Ɔma ɔde biribi gu ɛ, nsa mu ma wonom yɛ anaa? Wamfa biribi angu mu. Ɛyɛ ɔdɔ no ara. Ɔno ara mɔtaa na ɔtɔ maa me baa biribiara na biribiara nnim. Nti ɛyɛ ɔdɔ no ara. Dɛn nti na ɔtwitwaa naked pictures? Woahwɛ o, wo ba so nyinaa watwa. Na wo hwɛ ma kwabena ne Michael watwe ne phone, phone bɛn na ɔuse? Ɛyɛ touch no bia. Ok, na ɔde twitwa wo ba so, ɛyɛ ɔdɔ nti anaasɛ ɛdeɛn? Me ara ma na mada, me manhu, mada koraa. Aha metie o. Na mada. Manhu sɛ wɔretwetwa me. Na sɛ pictures a ɛnenam hɔ no, nyɛ ne nyinaa na ɛkyerɛ sɛ wada. Ɛnyɛ ne nyinaa, boy no saa na ɔka kyerɛɛ me, ɔse watwa bi, wohu a wobɛka sɛ menim sɛ wɔretwa me, but me ara na ɔse ebi wɔ hɔ, baako bi koraa ɔka kyerɛ no sɛ ɔne me da wieɛ no me mekɔ sɛ mekɔ dwonsɔ, meba no ɛna ɔtwaa me. Ɔtwa wo he? Ɔtwa me nipadua no nyinaa, metwɛ ne. Ne nyinaa woahu? Na okuta phone no woanhu? Daabi manhu, ne phone no ɛnsɔ light, wonhu. Dabi sɛ phone kuta no, wo ne bɛɛma wura dan mu a, nneɛma bi wɔ hɔ a. Ɔno ɔyɛ te sɛ deɛ wɔɔyɛ call no nti me manhu. Nti na ayɛ sɛ ɔyɛ call so na wasɛte camera ne wɔ video. Ah. Video no a wɔyɛɛe a watwa w'adagya mu no, otwaa ne deɛ bae? Pakyɛ dabi, n'anim amba. Ɔno deɛ n'anim amma, wo deɛ w'anim ba? Pakyɛ ae. Sika sɛn na ɔde ma wo? Ɔmaa me 2 million. Wotɔn wo ho? Pakyɛ daabi. See, wotɔn wo ho anaa? Mentɔn me ho. Dɛn nti na wo ne bɛrima kɔda, menim how many times ɔne wo ada, pɛ dodoɔ sɛn na ɔne wo ada? Ɔno ɔne me da two times. 2 million? Pakyɛ ae. Wo charge no? Daabi. Dɛn nti na ɔma wo 2 million? Ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔbɛma me sika ma me de ayɛ adwuma. Na ɔrema me 5 million. Nti ɔredi nkan ama me 2 million no na aka 3 million no. Ɔkaa saa asɛm no ansa na wo ne no rekɔ? Ae. Nti sika nti na wotwe maa no? Ɛnɛ 2 million sɛ wogye yi koraa a, deɛ wode bɛtɔ koraa no, a, woanu ho, a, asa w'anum. Sɔfo, w'anum ato. Nea wɔyɛ o, nti mehwɛ, mmarima dodoɔ sɛn na wohwɛ a wɔatwitwa w'adagya mu na wɔde akyerɛ wɔn? Ah, wɔn a wɔwɔ fie hɔ no, wɔbɛyɛ nnipa seven, boys no. Bo, boys no hu wo a? Baako deɛ, wɔn, so ɔno no, ɔhu, wɔka, wɔhu sɛ wɔrehwɛ no a, wa, wɔno wanhwɛ. Kyerɛ sɛ ɛyɛ n'aniwu. Wɔn se dɛn ne dɛn na wɔde wɔn ani hui? Wɔn se wɔn huu me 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 biribia, me twɛ, me me nofo, me biribiaa wɔn hu yɛ. Dɛn dɛn nti na sɛ mpo Michael yɛ sɔfo yɔnko na ɔne ɔbaa da na watwa ɔbaa no video agu fon so na ɔde akyɛ sɔfo na sɔfo hwɛ, ka sɔfo bɛgye no asi n'asom? Dɛn nti na wɔn nso hwɛe? Yɛ pa hwɛ, wo body yi so deɛ ɛyɛ fɛ paa o, body yi ara yi Mese wohu n'anim a, mo deɛ mohwɛ ne nsa ho kakra, wohu n'anim a wotumi sɛ ɔbaa ni, na hwɛ barima yi a ɔbɛtɔɔ so a wadi nsɛmfo saa. Woatumi woatumi ne eh, Michael akasa? Pakyɛ nnora koraa wɔfrɛ me so wɔ sɛne me sika na me me nfa me bɔ me din wɔnim me din me bɔ me din kyerɛ no ɛna me se so ɔ sɛne me sika deɛ wɔduru ɔhɔ nom a baabi ɔmo sɛne sika no a me din ɔbɛhu me din nti me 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 kaa saa na ɔsi yoo na ɔkate ne phone ɛfiri hɔ wamfrɛ me biom. See, sɛ woate sɛ nɛ wobɛhu n'ano sei da no mekae nyɛ DCOP retired Kwaku Ayensɔ Pareadoa teacher ni a ɔno ɔkuta chalk wɔ so ɔpɛ kunu ɛna wanya kunu saa kunu nso ɔnyae koraa Kumasi prisons ha na ɔhyɛ na anɔpa woafrɛ no wonyi ho kakra me dɔ mafew mafew teacher ansa na wobɛkɔ sukuu mese mafew mabu dɔ ama wo. Me mmoa bɛsra me na wo deɛ video me yɛ video call me yi ho nyinaa na teacher ni a gyidie ɛma mo ntie sɛ wo nhyiaa bɛɛma no na wo hu no na wo nyi ne nni nhwehwɛ ɛyɛ a video call me wo wo frɛ me thousand video call me decline thousand me ni wo a mɛfrɛ me video ebia saa berɛ no koraa nipa no ɔwɔ ne fie ɔyɛ biribi afei na ɔfrɛ video. Na tikyani anɔpa a ɔkɔkyerɛ adeɛ na ɔpeke video call sɛ ne ho ne ne nofo nyinaa na aberanteɛ retwitwa na ɔtwitwa na ɔtwitwa saa video yi yɛyɛ kɔ yɛtumi twitwa pictures na sɔfo ɔtwitwa wɔn nyinaa wie owie na ɔfrɛ no woba abɛsra me me osunyan sɛ woba ɔsɛ ae ɔsɛ ɛnne san ɛ ɛnɛ deɛ wo mma fa 2000 tum nyɛ saa o picture nie mede kɔ viral. Na afei tikyani na ne ho poɔ na wasɛnde ade kye ɔse 2000 ase o fa 3000 ka ho na wasɛnde ai ɔsɛ ɛnɛ yɛ anwummerɛ yɛ a mede kɔ o fa kyɛ ɔgye tikyani sika ma Honorable Richmond Frimpong anim asɛm a meka yi na tikyani nso meka ɔsɔfoɔ bi ba ɛna ɔbae nam sɛ wo awuraba te sɛ wo Social media na akɔpɛ kunu. Asɔre dɛm mmarima no asa. Ebia maame a wɔte ha yi, mmarima a ɛwɔ mpɔtam papa na ɛrepɛ woɔ no, wɔn bɛpɛ nso wompɛ. Hwɛ samfun ofiri Tema. 3 days warew. Yɛwurawura mu commander Ɔpare Ado mu wurawura mu na kyerɛ sɛ aberanteɛ no Kumasi Central Prison sa yɛyi no yɛhu n'aso mu. Nti ɛyɛ adeɛ a ɛrekɔ so. See, wonnim sɛ ɛnnɛ mmarima no twitwatwitwa adagya mu? Wontee da? Wonhuu da? Ɛna obi a wonni no da, wo ne no kɔda mu, yie Awurade ma Ghana ma. Hmm. Wontee? Philip, good afternoon. Good afternoon, madam. W'adamfo ne Michael. W'adamfo ne Michael. Dɛn na ɔde akyerɛ wo? Na na ɔde eh, pictures bi naked picture naked naked pictures bi de kyerɛ me ɛfa Cynthia ho the way a ɔne ne kɔda a ɛkɔ kyerɛ me ne nyinaa hyɛ me ne the different different pictures the way a ne naked the way a ɔda hɔ ebi wɔ ɔda hɔ ebi wɔ ɔgyina hɔ ebi wɔ hɔ nso a ayɛ sɛ wada wada koraa so sɛ wada. Watwa no full pictures na ɔde kyerɛkyerɛ me ntɛm ara na mese o ɔntwa so ma ne nsa nkyerɛ me ɔntwa so na mɛyi deɛ ɔntwa so na mebɛbɔ Cynthia amaneɛ sɛ sei sei. Meba meba na wonim Michael dada? Mpakyɛw mennim no. Wonnim Michael? Mennim no na mennim no paa. Nti yɛ dɛn na sɛ ɔne Cynthia kɔda a ɔtumi ba w'anim bɛyi Cynthia naked pictures de kyerɛ mo? Ɛyɛ mi sɛ ɛ ɛ sɛ allegation no ɔka sɛ Cynthia yɛ no biribi biribi saa na se ɛ ɔbɛka se the way according to the way a ɔsi de ka nso no akɔyɛ sɛ madam akɔyɛ sɛ wabɔ bi saa wabɔ bi na ɛyɛ sɛ ɔkeka nsɛm wabɔ bi saa saa na mi hu no ɔbɔ na ɔde pictures na ɔde kyerɛ the boys na ɔde akyerɛ no but akyire no misa ehu sɛ wɔde akyerɛkyerɛ wɔn nyinaa baako deɛ ɛka sɛ ɔno deɛ ɔde kyerɛ ɔno deɛ ɔno twa no bɔɔ no paa. Me ba, dɛn na wode w'ani hui? Na mehu sɛ n'adagya afuw twa ne adi wɔ ɔdampa no so saa ɔdampa no so na n'anim hwɛ ka sɛ sini na ɔtwa no adi wɔ wada bi wɔ watwa no ne to to ne half ebi wɔ hɔ nea ɔbɛtwa ne half no ane ɔno na ɛyɛ wie wanhyɛ dɛ a wamma n'anim amba. Ɔno bɛ Michael yi n'anim afiri mu. Yɛ wamma wamma n'anim amba n'anim amba. Wohwɛ mu a mmarima dodoɔ sɛn na Michael de Cynthia adagya mu pictures naked de akyerɛkyerɛ mo? Madam, ɛmfa nsɛ yɛ a yɛwɔ yɛwɔ yɛ boys ni deɛ bebree na bɛkɔ bɛyɛ sɛ seven yɛ dɔɔso yɛ dɔɔso boys no bɛkyerɛ bebree. Fa he na mowɔ? Bàtɔ sɛ. Fa he na mo mowɔ? Bàtɔ yɛ yɛ wɔ ɛɛ ɛka nsɛn yɛ yɛ wɔ ɛɛ Atasoma so. Ti Atasoma nso na obi a monim no ɔfiri Tema na waba na wabɛfa Tasomansoni baa ne no ada atwitwa no naked na watumi anya akokoduro de kyɛ mo mmarima a moboro seven no, dɛn na na ɛwɔ sɛ moyɛ? Mo nso moatumi afe mo ani kotwa awi so moahwɛ a, ei, gay yi to ho deɛ afɛ o. Ah, ne nufo nie, motumi hwɛ? Madam, ɛno deɛ yɛne deɛ meka sɛ yɛne agye ho a meboa. Yɛn deɛ yɛne yɛne agye ho. Me ne guy bi deɛ guy bi deɛ ɔno deɛ ɔgyinaa ne so ka kyerɛɛ no sɛ ɔn delete pictures no because deɛ ɔyɛ no deɛ ɛnyɛ koraa because ebi wɔ hɔ a ɔde pictures no kyerɛ wɔn akyiri koraa baako koraa na ɛbɛka kyerɛ me sɛ Wa video video bi wom ɛna me so me me deɛ ma hu video ɔde kyerɛkyerɛ me na me hu ya hu yɛ na me kyerɛ me so no me yɛ dɛ me nsa hu na me me firi mu nti me me deɛ to be frank me ma hu video no deɛ ba sɛ ɔno ka sɛ ɔno ahu video no deɛ me ma hu video. Mate aseɛ o, me me deɛ ɛhia me seesei ne sɛ moyɛ mmarima a mowɔ atasomanso ɛna obi firi Tema aba Kumase na wabɛfa Cynthia nyɛ mo nua baa koraa momfa no sɛ mo nua baa ɛna watwitwa n'adagya mu unaware onim na ɔde rekyerɛ mo no moagyina hɔ ahwɛ kɔ a mo nnipa seven moanka mo ho a mom koraa nhwim phone no ɛndelete amfiri so ɛnneɛ moatwe feelings papapapapa nti dɛn nti na akɔka kyerɛ Cynthia woahwɛ awie Woka kyerɛ Cynthia sɛ nka Cynthia nyɛ dɛn? Oh, nea meka kyerɛ sɛ dɛ nyɛ fɛ sɛ ɔmo nfa ngu n'ani wɔn mo nfa ngu so so you should have to stop on stop it ɛɛ ɔnkɔ ka kyerɛ no ɔn delete mfiri so because na ɛyɛ dɛ niguaseɛ na ɔde brɛ ne ne nfa mu nti no ewe ɔfɔ wɛde de to ewe so si a ɛbɛha adwene nti no ɔnkɔ na nea ɔwɔ bia ɔne no ɛnyɛ dɛ ɔnyɛ no ɔde delete pictures no mfiri so. Ha, saa na meyɛ dɛ, mepɛ sɛ, nti na metu amanamɔn ntɛm sɛ, mamma ade koraa ankye, mamma ade koraa ankye so, anwummere no ara a ɔde kyerɛɛ me. Na na ɔse Cynthia, Cynthia yɛ ne dɛn? Mpakyɛ ɔse? Ɔse Cynthia yɛ ne dɛn? No, wanka, ɔse, ɔse Cynthia, Cynthia ɔnni suban, ɔnni suban, ɔnni nie, ɔnni, according to madam, according to the way a ɔse de ka no deɛ, Me me dwen na ɔmo pue ɔmo pue ɔne ɔne like boys no pue ɛ like sɛ ɔmo kɔ gye ɔmo ani ɛna ɔmo baa ɛna like the way a me hu no wabɔ ɛna ɔde pictures ama ɔde pictures no ɛyɛ anaasɛ metumi nhu ne nea eti a ɛbɛ na ɔkeka sɛ Cynthia ɔnyɛ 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 ɔyɛ Babylon ɔnyɛ nti nsɛm bebree. Wohwɛ ɛ Atasoma nso a Cynthia ɔte sɛn? Suban no te sɛn? Sorry madam wo nhu no saa wo hu no a wo hu bɔkɔ wo hu no efie koraa ɔkɔ n'adwuma ba fie a ɛno ara sɛ ɔhyɛ dam Mo mu bi de ahwe so ama no agya mpo anaa? Sɛ bi a na mo mu bi koraa mo pɛ no ɛna agya Kala Kumase wɔkyekye ne ho gu mo so anaa? Na sɛ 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 ɛno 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 nti koraa na nka yɛnyɛ dɛ yɛn membɛ membɛbɔ no amadɛ koraa no nka ɛno ara sɛ yɛ yɛde bɛsrɛsrɛ no na yɛde ɛde yɛ ba akɔyɛ sɛ ɛnyɛ saa line no mu nti na ɛyɛ na nka yɛde bɛ yɛn nka menkɔbɔ no amaneɛ koraa ɔno akyire na ɔbɛba bɛti hu sɛ Yɛka sɛ yɛdi yɛka no sei yɛka no sei ah ɛma na nka menkɔ no nyinaa sɛ akɔbɔ no amaneɛ direct. Okay. Kɔbɔ no amaneɛ. Philip yɛda ase na Michael deɛ saa bere no n'ahoma no koraa nyɛ adwuma na yɛde kan ne no adi nkɔmmɔ na wotie ne tonation koraa no a wo deɛ tie hwɛ. Yeah. Michael. Yeah, mommy. Me te wo nsa kuta adwuma mu a woyɛ anaa? When I say I can't understand Twi. You can't understand. But do you know Cynthia? Come again? Do you know Cynthia? Yeah. The lady you came to have an affair with. Yeah. You know her. Why Yeah. did you take her naked pictures and video when you were having sex with her? Why? Oh, me. Why do you sleep with a woman and then you take a naked picture or a naked video? Mommy, please. You know something? Yeah. Please. Me plus you, you know, I no go fit take my somebody, my girlfriend picture naked, show somebody. How can your friends Oyiripa FM 100.7. Me plus you, you see, where I, I ask her we take the picture together. So I don't do anything bad. If you don't do anything bad for me, why I go fit do that? How come your friends were able to tell Cynthia that you have been walking around showing her naked pictures to them, and they are teasing her? If I, I, I send my phone, when you don't get that picture, different problem will come. I know law. The thing where they talk no, if they lie. Not Mommy, one, hold on. not two, Mommy. not three, not four. About six of your friends are saying the same thing, that you were going around showing them the sex that you had. And the Mommy, very unfortunate situation is that you took your picture out of it. You told them that you have sex with your camera that even Cynthia wouldn't be aware you are taking pictures and videos. The person, the person wey tell the matter, you go fit mention the person name give me? Eh? Are you a Nigerian? No. I, I still there, I still that, that place for. My fa my father wey born me from home. We are sending signals to you that we have copies of the pictures and videos of the lady you had sex with. Your friends have given us the picture and we are taking the matter up. My friend, who, who be my friend? Wait, When we get hold of you, you get to know who are your friends that you showed those naked pictures to. Mom, you know something? Me, I'm somebody wey I don't let the person in life. You see? That's why I say right now, if I take my phone cap, we not see the picture. There is a formal complaint by the lady. The lady was informed by your own friend. And as much as we are taking this matter up, we just want you to be aware we are taking the matter up and you won't go scot free. Even if you have a sex with a lady just one day, you just can't take her unaware. You just can't take her nude pictures unaware. Why do you have to do that? Mommy, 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 please. That's why I say that the picture when we plus the lady ha, uh, are taking, you know, the naked picture. I get that picture from my phone and if you like it, I will send the picture give you. You are telling me that is not naked picture. Was Cynthia aware you were taking a picture? But see, here, here, wait. Me plus me sit down where my phone like this. I wait before I take the picture. You know, be naked. No, mom, mom, let me handle. Please, the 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 lady he come to me. When you call me, that is man. He call me again. The time where I, I come Accra, he call me in the morning. I don't wake up. Wait, I be there call and say ah, he dey hear some matter. When I say oh, make you go ahead land. He ask me, I say no. Why I go fit take the naked picture show the person wey him plus him, he uh, he uh, him boyfriend for who to reason. You don't you know say I no law. If you do that thing, the, the the way you go charge me, I no go fit pay. My, uh, about six of your friends that have confirmed that they saw Cynthia's naked pictures on your phone. We have spoken to them on record. I know, I know so your record. There's a very big trouble. We are looking for you. We are searching for you. So come over. Come over. We need you in Kumasi now. Right na abranteɛ na mama boile ama yɛn yɛn nka borɔfo sɔfo ɛna wama hwe borɔfo yɛ yɛ wama hwe borɔfo bɛlɛ bɛlɛ me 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 mpɛ bɛlɛ twi nko ara na mkɔ baabi ɛ twi nko ara ne ɛkɔ sɔfo awerɛho wohyia obi da koro mesa momfa me me de hyia no nkɔ abɔnten ma mepɛ sɛ kamera bɛtɔ no so hmm wohyia obi da koro da koro. Ɔba pa, asɛm no ɛya paa, na da biara meka o, mese ɛmaa akokoɔduro wɔ wiase nyinaa ɛmaa na ɛkura wɔn. Nti ɔmo tie yɛ. Ei, ɔba pa. Ɔmo tie, dawuro a yɛbɔ Ɔba pa, me deɛ menye nni o, menye nni sɛ program yi paa amanfoɔ tie fa mu aba sɛ Ɔse, Cynthia se ohuu sɛ wayi phone, but n'adwene sɛ ɔyɛ call. Ɔyɛ call. Wo ne obi wura dan mu na ɔfa phone, ebi kura camera, CCTV, Hwɛ. mesrɛ mo. Ɔbaa pa, sɛ wohyia ɔbaa bi paa na bɛrima a ɔbaa no di n'akyi no, ɔbaa bi paa, wohwɛ bɛrima tenten gramoo bi, wo woyɛ bɛrima no bi, nso w'ani bɔ saa bɛrima no anim a, woatumi hu sɛ ampa agya kɔdi awuo paa ni, nso ne ɔbaa bi mmɔbɔ nsa bi na ɔdi saa bɛrima yi akyi ɛne ne kɔwura dan mu. Ei, na saa akokoɔduro wei yɛkɔtɔ maa wɔn anaasɛ wɔkɔfirii anaasɛ ɛyɛ akyɛdeɛ a wɔnyaeɛ? Mm. Ɔba ɔba pa mmaa wɔ akuta akokoɔduro paa o sɛ bɛrima a wɔhu no na wɔne ne tra ase koraa ni nkɔmmɔ bia nkɔ akyiri bia o wɔkaa so ɔpɛ no ano asɔre no wɔdi n'akyi. Kyɛn sɛ awuraba sɛ ɔbɛnum aduru awu. Hwɛ wɔdi n'akyi ama wɔde wakɔ hotel ɛne wakɔ akɔwura dan mu Wahu? Hwɛ nea ɔne wo akɔ akɔyɛ. Ɔne wo da wieeɛ nyinaa nso, ɔsan twitwa w'adagya mu nyinaa mfonini, ɛna ɔde nam no ɔno ara so de kyerɛ. Wɔretɔn aprawa nam. Yɛka yɛka, aberanteɛ wei ne obi a ɔbɛwaa wo o. Aberanteɛ wei, suban bɛn na ɔwɔ a ɔde bɛwaa wo? Wɔnni suban papa bi a ɛkyerɛ sɛ wɔbɛtumi aware ɔbaa baako de aka ne yere ho koraa. So wahu? Aberanteɛ wei, wɔn, wɔ, woakɔ akɔdi n'akyi ama saa bere. Wahu? Sɛ obi wɔ borɔno no so koraa a wahu a ɔdɔ wo sɛ ɔbɛware wo a, wasɛe w'abrabɔ. Wasɛe w'abrabɔ koraa. Ɔho, hwɛ ɔbɛtra afidie so, hwɛ aborɔfo a wayere ne ho a wɔkasa kyerɛ sɛ mm, wɔte borɔfo. Me, I, I no go fit do. Ae, hwɛ, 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 kyerɛ sɛ wɔte borɔfo. Mm. Hwɛ nkwasea borɔfo bi a mm. wɔsa to hɔ no ma wɔkeka. Ɔsa ka kyerɛ m sɛ ɔno kura onim mmara. Ae, wɔnim, oh, wɔnim mmara. Wɔnim mmara afei na wɔn nso Na wo sɛ wɔde Robinson akuma sɛ kɔ ɔde adwuma. ne phone kyerɛ wo a, ɛmaa wɔne wɔn ada Eh. pictures, So ɔse ne ne videos. wɔn akɔ a ɔka kyerɛ ne sɛ wɔbɛ so wɔhunu wɔn ne naked pictures a wɔtwitwaeɛ no wɔse wɔyiyie nyina wɔhunu sɛ different different ladies naked pictures nyinaa 200 Ghana cedis nti. Ɔbaa pa adɛn Ahokyerɛ bɛn adɛn nko, ɛdeɛ ahokyerɛ bɛn ɛdeɛ nko. ɔbaa wokɔgu wɔn anim ase saa Ahokyerɛ. yɛsrɛ o ɛmaa yɛn nuanom mmaa Nyankopɔn abɔ mo animuonyam o, ɔtɔɔ mo aboɔden. Ɛmaa mo som bo ma Nyame, na moma mo boɔ nyɛ dene. Ɛmaa mo yɛ boɔ nyɛ den, na yɛnya ase yɛtɔ yɛn ho, na yɛ yɛ yɛato yɛn ho asaworam saa. Bɛrima biara ne ɔbaa biara asɔre na wɔdi n'akyi. Wei yɛ yɛka yɛka ɔbaa pa. Ebi nso kum bi sie. Wɔsɔre na wɔdi barima no akyi. Wɔkɔeɛ no, wɔamma. N'abusuafoɔ de ntoma bu yɛn yam, ne yɛte mpentenkwa, ne yɛte nisuo. Wɔ obi asɔre adi bɛrima kyia mi ɛkɔku no yayayayaya. Wɔnim bɛrima no. Sika kakraa bi ɔde maa no nti, wɔbi kura 50 cedis, 50 cedis ho. Wɔdi bɛrima kyi ma bɛrima no kɔkɔku no. Adɛn nti na ɛsɛ ba saa? Ɛmaa mo ma mo boɔ nyɛ den na mo som bo ma Nyame paa. Ɛyɛ asɛm tantan koraa ɛne yɛate ne nnɛ no. Adɛn nti na ɛsɛ ba saa? Ɛwɔ aberanteɛ wɔ ano dendeenden. Wo nua baa ni a, ɛna obi yɛɛ ne sɛ anka wo Na nti sɔfo ɛbɛyɛ wo. wɔwieɛ no, wotim sɛ ɔmo a ɛfrɛ me, ɔmo yɛ na mɛka sɛ ɔmo yɛ syndicate. Na call bi siiɛ no, mewɔ hɔ a na wei afrɛ, na ɔmo amɛgye call, na ɔmo ayɛ call, na mesɛ eh, wo w'ani ten na me matra hɔ koraa Ah, dadadada. na adɛn ɔkaa sɛ ɔyɛ akwadaa anaa? W'ani ten tɔkɔ paa yɛne no ako wɔ phone so nnɛ no. Yoo. Na trust you me, baabi a wohyɛ biaa. Yɛbɛkye no. Baabi a wohyɛ Saa bia. aberanteɛ wei yɛbɛkye no. Mesi yɛkye bi wɔ Kumasi prison Ae, sɛ ya. yɛbɛkye no. Yɛbɛkye no. Ɛnti nea nea wanyere ne ho. Wanyere ne ho paa na baabi a ɔhyɛ no, sɛ wɔtoa no akwantuo so a wɔntoa so. Na wɔtoa so kɔ a, wɔkɔ a yɛn nso yɛbɛdi n'akyi. Okay. Wɔkɔ a yɛbɛdi n'akyi. Eh, sɔfo wokuta krataa bi a yɛde adeɛ a. Ah, wɔba pa ɛyɛ. Okay, twɛn ansa. Ɛno mpakyɛ wo din? Mepakyɛw, mede Akua Bema. Nana wode asɛm bi bɛtoo yɛn anim, tɔfa, sema baako. Mepakyɛw, me na mede me kunu Paul Smith Ankyera asɛm bɛtoo. NCC ni papa no. NCC bɛtoo mo anim no. Sɛ deɛ Sɛ wayɛ dɛn? Sɛ akunafo abusua no se yɛma menyɛ kuna no mawia bɛrima no nneɛma. Afei nso medi abusua panyin atɛm. Enti yɛma me nyɛ kuna. Mawia m'ase nneɛma, me kunu a wawu a menni noɔ nneɛma nyinaa mawia. Nti saa animguaseɛ wei na megyina me kra mebaeɛ sɛ barima a ɔyɛ me ho adeɛ deɛ, deɛ nti na wakɔwuo no mahwɛ noɔ na wawu na abusua sɛ mma menyɛ kuna na ɛde animguaseɛ so to me so mebɛka m'abusuafoɔ ɛna mede bɛdaa mo a ɛnnɛ mede abɛtena ha yi. Right, atiefo mo somaa yɛn, ɛtɔ da a na emu ɔdene deɛ, ɛɛ yɛnyɛ mmoa mmoa maame no sika fam na mmom mmara kwan so deɛ Eh, wode sika no ba a, yɛbɛboa wo. Sɔfo, dɛn na ɛkuta wo? Kyɛ wo din. Mepakyɛw, mede Akua Bema. Awia yi. Awia yi deɛ bɔkɔɔ. Mewaree me kunu bi a yɛfrɛ no Paul Smith Yankyera, yɛ a yɛfrɛ no Akwasi Kra. Ei, Sɔfo Yankyera, n'abusua mu na yɛkɔ yi. Ah, toa so ɛ. Ɛna me ne no tenaeɛ mfeɛ dunwɔtwe ni. Enti berɛ a me ne me kunu tenaeɛ no, na ɔyɛ adwuma wɔ NCCE. Enti ɔkɔɔ pɛnhyen no, wayɛ n'adwene sɛ ɔde n'afuo, ne sika nyinaa bɛyɛ afuomdwuma. Wɔbaa pa, metaa n'akyi. Saa mmerɛ na mekɔ kwan so. Enti hɔ ara na ɔmaame so, ɔyare wɔ Nkran. Ɛnna ɔmaame ka kyerɛɛ no sɛ ne ba no nhwɛ no, na Nkran hɔ no deɛ, ne mma no nyinaa akɔdi aburokyire. Enti wɔn na wɔdwane siri hɔ a na wɔkɔ adwuma. Enti ne ba no nhwɛ no. Enti me kunu nso bɔɔ me amanneɛ, na mese, O agya, me mmom mepɛ obi ahwɛ me, na sɛ ɔbɛdi ama ne mma bi adidi a, mɛgyae me kwan so a mekorɔ, na maboa no mahwɛ m'ase. Sɛ medɔ wo nti, medɔ m'ase. Ampa yɛde maame yi bae. Mehwɛɛ maame yi mfeɛ nkono. Sɛbi sɛbi abusuafoɔ nka me tena ha nka saa kasa wei sei. Na abusua de mako abɔ m'ani. Enti ɔsɛ me so me ka deɛ ewiase deɛ nipa yɛ wɔ a woso ka bi kyerɛ noɔ. Enti m'asene baeɛ no sɛbi ɔbɛgya nnan a me bie. So ɔbɛdwo nso a me bae me bae pampɛs saa mfeɛ nkono. Enti me ne me kunu na ɛpagya na ɛkɔ adwaeɛ ne yɛdwane no. Enti me kunu nan kɔhwe ase. Enti mo ara na mekɔfaa me sista ba baako sɛ mesrɛ no ɔmmɛboa maame no mu ɔdu na mempagya maame no. Me nua no bae, enti da nkumaa bi hɔ na ɔkɔdaa mu na me nua ba no boaa me. Enti maame no pagya o, ne biribia o, ɛyɛ me ara. M'akumaa bi amma me thousand da, yɛamma me kaprɛ da, efisɛ me mabɛware me kunu, ɛna me kunu maame yareɛ. Me kunu maame nso yɛ me maame. Enti maame no mehwɛɛ no sɛdeɛ obiara bɛhwɛ n'ase no. Enti maame no, ɛmu ara mfeɛ nkron pɛpɛpɛpɛpɛ, na kyerɛ sɛ da, da bi na ɛyɛ Kwasiada, mehwɛɛ na kyerɛ sɛ nkɔ yie. Enti metete m'ase nkyɛn ara, afei mehwɛɛ na wɔrewu, na mede nsuo guu ne menem. Enti ɔwuiɛ no, na abɔ nnɔnnum. Nti nnɔnnum no, me ara na mesiesiee no kama, na mede no kɔɔ hospital. Mekɔfrɛɛ abusua no bi bae na yɛbɛpagya maame de no kɔɔ hospital de no kɔtoo mɔkyere. Me ne m'akumaa biara nni asɛm. Wɔn ne me te kama, yɛba yɛbusa me, yɛne me di nkɔmmɔ, yɛn biribiara. Enti yɛyii maame no, yɛ a yɛde no bae koraa no, sɛbisɛbi na mesɛm na mehwɛɛ maame no nti no, maame na mebɔɔ no abɔsoɔ ansa yɛde maame no kɔto mpa mu adeda noɔ. Yɛsiee maame nyinaa wieeɛ no, meyɛɛ m'asɛdeɛ sɛdeɛ asew yɛ n'asɛdeɛ. Obiara amma me kaprɛ, mepɛɛ bosea, meyɛɛ m'adeɛ. Enti mewiee si apɛ no, me ne me kumafoɔ nyinaa toɔ kama. Enti mo ara na me kunu nso so, da koro pɛ, wɔte mpa so ara, afei papa yi na ɛkɔ fam yi. Mepagyae kɔsi kra, papa yi rewu, memaa no soɔ, mede no kɔɔ Maase Hospital. Mede no kɔɔ si apɛ a, afei papa yi Ɛnkɔ yie. Enti ɔsan ka kyerɛɛ me sɛ, Seesei deɛ aduro no, kasa no, ɛmma wɔntumi nkasa. Nti ɛdii nnawɔtwe mmienu, nnuro tɔ, biribiara. Me kunu yɛɛ sɛ ɔka kyerɛɛ me sɛ atakora a ɔse mentu fie hɔ a wagye me kunu biribiara afiri me nsa, ɔpam me yayaya yi. Ɔbɛka kyerɛɛ me sɛ, Seesei Akua, wɔda ha yi, aduro a woretɔ no, wonya sika wɔ he? Na mese, Oh, mafrɛ ne krakye no, wabrɛ me 20 million. Enti ɛma yɛde kɔɔ gyii kɔtwaa ne foto. Nti foto no, yɛgyeeɛ 11 million, ɛna kaa no nso so, yɛgyeeɛ 2 million. Deɛ aka no, mede retɔ nnuro. Enti mo ara dii bɛyɛ sɛ 4 days na me kumafoɔ no brɛ me 30 million. Me ka sɛ ɔmo amma me sika a ne mɛ brɛ Nyame ne yɛde brɛ me. Enti nnura nyinaa yɛ kyerɛ soso a yɛntwerɛ no nketewa mu. Me bɔɔ ka papapapa bɛyɛ 60 million. Ɛna papa yi yɛ yii yɛ naawɔtwe mmienu yɛ yii yɛ ne yɛ baa fie. Enti yɛ baa fie no afei na ɛduru Kwasiada yɛ yii yɛ Adwoada na ɔmo se Kwasiada naawɔtwe mfa no mɛkyerɛ. Afei Kwasiada me som a na ɛnsɔ. Me maa papa yi sɔ saa de no kɔeɛ. Mede kɔtoo Asiapɛ. Megyaa me kunu nkyɛn a ne yɛpem me kunu bo. Papa yi gyee me mu. Wɔgyaa me mu Siapɛ a, megyaa mmirika mebaa fie a mefrɛ no wɔfa ase dɔkta. Wɔyɛ adwuma wɔ gyii. Mefrɛ Kwadwo Kɛɛ sɛ, wo papa, wo wofa, seesei w'ade no atɔ. Ampa anwummerɛ no wɔbaeɛ. Wɔbɛgyee krataa kɔfaa no wɔfaa adeɛ kyɛ wɔde kɔhyɛɛ mɔkyere. Anɔpa pa ara na me kunu nua yi yɛ a yɛfrɛ no Atakora yi, wɔbaeɛ. Wɔbaeɛ, wɔakyea abusua nyinaa, yɛatena ase. Ɛnna m'abusuafoɔ ka sɛ menkɔ m'abusua fie na yɛbɛse me. Na me wɔfa mo nso de me kɔɔ m'abusua fie na yɛbɛsee me. Enti ɛsee me na yɛbae na me wɔfa ka kyerɛɛ no sɛ, Seesei no, Asante ama mepɛ sɛ wɔde me kɔ efie, m'abusua fie mu. Enti abusua no bi hyiae na wɔse, Daabi, akwadaa yi, wɔne okunu na ɛteɛ. Efie ha, obiara nte ha. Ɛyɛ hɔhoɔ, ahɔhoɔ nko ara na ɛte ha. Enti wɔntena ha. Seesei nso, saa mmɛ so na yadeɛ no aba no, Nana Addo kaa ntu. Obiara nkɔ baabiara. Me nkumafoɔ no nyinaa nso akɔdi aburokyire. Mmienu deɛ, wɔwɔ Nkran. Me kasa nyinaa so, mefrɛ me nkumafoɔ no nsawɔsoɔ nyinaa, me ne wɔn di. Enti me, ɛ, wɔkaa sɛ menkɔtena ase na mentena fie kɔpem sɛ me nkumafoɔ no bɛba. Adɔfoɔ no mo, me deɛ menim sɛ ɛdɔ na ɛwɔ me ne wɔn ntam, ɛfiri sɛ papa a mayɛ wɔn no, ɛkwan a mede wɔn maame afa so no, menim sɛ me ne wɔn nni asɛm. Ɛna mede wɔn nyinaa te hɔ. Afei deɛ Kwasiada aduro no agu nsa, m'abusuafoɔ nyinaa ba, Atakora agu nsa. Wɔguu nsa wieeɛ a, ɛna m'abusuafoɔ se, Neɛ ɛsɛ yadeɛ nti nnipa nhyia bebrebe saa, enti yɛkɔ, yɛma abusua no bi atena akwadaa yi nkyɛn. Wɔn se yoo, na wɔn kɔeɛ. Kwansima, meyɛ sɛ mekɔ Atakora na frɛ wɔn abusuafoɔ no mmienu, wɔn akɔ meeting wɔn nkyɛn. Deɛ mɛte ara ne sɛ, mɛmena kɔ. Ɛna ebi se, oh, yɛnyɛ no saa, me deɛ mentee hwee. Afei metoa na me kunu aba, Akua fa safoa ma me, na me safoa, wɔse wo kunu safoa no, fa ma me na kɔ ofie. Na mese, ei, wei deɛ asɛm deɛ ebi sii da bɛn, me ne me kunu na ɛteɛ, me kunu awu. Nanso ɛda a mete me dress wɔ mu, me biribiara wɔ mu, na mekɔ me fie sɛn? Wɔse bayifoɔ, Jezebel te sɛ wo, wo na woyɛ mpentɔ kum wo kunu, wo kunu no anyare, wobɛwaa no ɛna wokuu no to tweneeɛ. Ɛna mese agya yi, meku me kunu nti na wopere me kunu agyapadeɛ yi? Sɛ hwɛsoni bɛɛ, wose kookoo no nyinaa ɛbɔɔ bo, abɛ no nyinaa ɛbɔɔ bo, me, makɔ hɔ. Ka sɛ yɛ mo nso saa mmerɛ me kunu wuiɛ no, ɛyɛ a ɛduru ɛ, ɔwuiɛ no na mekaa sɛ hwɛsoni nnua abɛ no mmrɛ me, na kɔm de me, mentɔ aduane nni, me kunu abɛsoɛ nnua kea baako ne anu. Mede kɔyɛ ngo wɔ ngo daa ho a, menya 50, rɔba no aduonum, metɔn no 1 million, 1 million, ɛyɛ sɛn? Afei mefrɛ no so no, ɔse, Sister, mepaakyɛw ɛne abusua no nhyia, na me nua barima wa, ɛnyɛ yie. Na mese, Adɛn? Ɔse, Kwadwo Kay, wɔyɛ adwuma wɔ G, yɛfrɛ no Dɔkta Twumasi, waba ha sɛ, sɛ wo kunu dɔ abusua asase a, Agyapadeɛ biara nni hɔ a yɛde ma wo a ɛyɛ yie. Nti ɔbaa no ba ha a, ɛnua barima no. Adɔfo no mo, atoa se hɔ ara na mekɔ fam. Nti me menim sɛ me nkumafoɔ nni bɔne na mefrɛɛ m'akumaa Anna yi sɛ ɔbɛma Anna asɛm sei ne Kwadwo kaa kaa kyerɛ no ɔse sɛ Akua menya no dɛn na mese sesei kɔm de me, me so sika biara nni me ho, sesei store yi so mentumi nkɔ bie. Enti mesrɛ wo, ka kyerɛ Kwadwo Kay ma me sɛ, abɛ na wɔso deɛ, ɔmma me nnu fa ntɔ aduane nni. Mama Anna se, Yoo, mate, mebɔ abusuapanyin amanneɛ, adɔfo no mo, sɛ nnɛ ɛna m'akumaa no bɛfrɛ aka akyerɛ me sɛ menkɔnua abɛ no deɛ a, mennim. Enti hɔ a mede me kaa mekɔɔ papa baako so, ɔno na ɛgye awadeɛ maa me kunu, ɛna mekɔɔ ne hɔ sɛ, Papa, seesei deɛ ato me nie. Ɛna ɔse, Gyae no, mɛfrɛ wo kunu Atakora no. Enti wɔfrɛɛ Atakora no, ɛna papa no frɛɛ me sɛ mɛgye mmuaeɛ. Mekɔeɛ a, Mister Oduro ka kyerɛɛ me sɛ, Atakora se wɔde me kunu abɛfuo no akɔma Koforidua hene sɛ wɔnnu na wɔnhwɛ sika no so. Enti biribiara ni a me memmra ne hɔ. Na mese, Oh, na nipa a ɔpam no afiri ne fie, ɔpam me afiri ne fie deɛ, ɛyɛ na makɔ ne hɔ. Enti mo ara no mɛhu sɛdeɛ abusua no yɛ no, wɔyɛ ama mekɔ bi abɔ m'ani. Enti mefrɛɛ m'akumaa Salomi. Salomi ka kyerɛɛ me sɛ, Mennim nyansa sɛ wo kunu wu a. Wokɔ wo fie. Na me so ɔsɛ no, menim saa nyansa no. Na seesei aprapra a moreto me yi, seesei obi ngu obi fie nkɔpɛ dan. Seesei hefa na ɛsɛ mefa? Ɛne adɔfo no ho na ayɛ den. Nti saa nnawɔtwe mmienu no, me ne me kunu, me ne me nua Esther, yɛkyi kɔkɔte kuro no mu nyinaa, obi bɛhu me biara, ɔsɛ, oh, na adɛn? Na kunu hyɛ fridge mu, wo kunu hyɛ fridge mu, na nam ha sɛ na mese yɛtu bi o, mepɛ dan. Obi akɔ ne fie, ɔma me nwura hɔ, kɛsɛ ne yadeɛ aba nti, saa mene yadeɛ no gyinam. Me nuanom, mebrɛ papapapapapa, afei na menante a, na mekɔ fam. Enti meyɛeɛ ara no, ɛna me nsa mefrɛɛ Anna no, na ɔka kyerɛɛ me sɛ, Akua, wode atakwase to fie hɔ a, ɛntu, na mɛba. Enti mede kyekyee me werɛ na mede tenaa hɔ ara. Afei deɛ mewɔ hɔ ara na Anna baeɛ. Wɔbaa Siapa a, na kyerɛ sɛ me kunu wuiɛ nnawɔtwe mmiɛnsa na yɛbue toom sɛ obiara kaa ntua no na Anna baeɛ. Wɔbaeɛ Siapa na ɔse, Mebɛse kɔ abusua panyini hɔ, enti merekɔ. Na Nyame boa kyena mɛba ne makuma yi afa Rozo ae Akwasi deɛ ɔkuu wɔ no deɛ maame ma ne nne nkɔ ɔma 40 days nto no afa nto ase hɔ aa na metua mayɛ basaa mese ei ah mehwɛ Nyame adeɛ kye no makuma no te no so mehia Mɔdwae a modware no mehia ne kɛse no nyinaa wɔ ɛfa saa ɛna ɔma ɛha adan nso wɔ fa nti waa na mese mesrɛ wo mesrɛ wo sɛ sɛ mekɔ he no mene me mma yi nti nya aboterɛ ma me na mepɛ dan wɔso ɔmmɛyɛ fie no yie efie no mu ofi nti ɛbɛyɛ no yie adɔfo mehyɛ wo fie a ɔmo se yɛ mu ofi no a gye Nyame wɔ he na ɛbɛdi m'asɛm ama meɛ nti waa na meka kyerɛ me mma no sɛ ɛsɛ mompɛ baabi mfa nti na mase baako wɔ ha dan Ɛnna mekɔɔ sɛ mesɛ, Ma me mma yi mmra mmɛda wo dan mu. Na mekɔdaa me nua Ester dan mu hɔ, na mehwɛ deɛ mɛyɛ, sɛ daa nso menya bi. Na adɔfo no mo, na m'ani abere, m'ani atɔ kɔkɔɔ paa. Afei deɛ, m'akoma menda ne soɔ no, ɔbɛka akyerɛ me nie. Enti me kunu daa no deɛ, mema safoa no nwɔ me hɔ, na o, mate. Enti da no na meka sɛ, Ɛno, woabɛyɛ deɛ, mentumi nyi nneɛma no nnɛ, me mma no nneɛma no. Enti firi kyerɛ kɔ, mɛyi ɔso o, me koraa menkɔ nnɛ, mɛkɔ kɔsiara, mekɔ a mabɛgye safoa no. Enti da a ɔbaa hɔ no, na. Ɛnna wɔn se, Yoo. Na wɔse, Abɛyɛ wo nneɛma. Enti hɔ ara na meka sɛ, Ester, safoa no da wo soro hɔ, kɔfa brɛ me. Me nua no kɔfa baeɛ. Adɔfo no mo, m'abusuafoɔ nnipa nnan, Nana Akua, me wɔfa Kɔɔfɔdi, Nansɛe, me maame Takyiwa. Enti yɛwura ɛdan mu, yɛbuee pono no, atakora a wɔretu no, wɔn na ɛwuraa dan mu hɔ first. Na na sɛ wura hɔ, m'abusuafoɔ nnan, Anna ka ho, Dɔkta Twumasi, wo ka ho, sɛ ɔse me boa a, ɛna wobisaa me sɛ, ɛ, ɛ, aborosan na me kunu siɛ no, safoa, nsafoa ne wai, me na mekyerɛw na woyii safoa no. Enti adɔfo, yɛtena aseɛ no, ɛyɛ a wɔn se, me kunu, ɛ, me, menyi me nneɛma, na me se yoo, mɛyi me nneɛma a, mekyerɛ me kunu nneɛma. Afei wardrobe no ɛyɛ mmiɛnsa, me deɛ baako, me kunu deɛ mmienu. Enti wɔn a mese mebue wardrobe baako no, me kunu ntoma fufuo no nyinaa gu soro, sika no nyinaa gu fam, ɛ, gu fam, na ne ntaare, ne trouser, mekyerɛ ne mpaboa, baabi a ne suit sɛn. Medɔ Nyame ka me, meka yɛ Awurade ɔsɔ de, ɔwu deɛ fie na ɔsɔ de yɛ. Sɛ mekyerɛ me kunu nneɛma a, abusuafoɔ no gyina hɔ. Enti wɔn nam se, Ɛnna mesrɛ mo, merekɔ deɛ a, ma mentu me kunu mpa na mekɔ amada so. Na sɛ mene sika a mekɔyɛ mpa, mɛkɔ ma Ana ka kyerɛ me sɛ, metu Ana metu metu mpa no a, sama ne ba a, ɛyɛ na ɔbɛda. Adɔfo no mu, na m'ani abere, enti wɔn na me nua Nana Akua sɛ, Akua, meɛkɔ. Na mekɔ a, mpa bɛtɔ bi ama wo ama ɔda so. Afei deɛ, me nneɛma mekyekyere ne fie wura soa me mu ɛne rɔbɛs ɛna mekyekyere ne muo mepia ne nyina gu abɔnten na mewia no hyɛ a na ɛfɛre na abɔ 11 awia 11 ɛna abusua yi me nneɛma maa me. Eti wɔn nana ekura fa taxi ɛna ɔbɛtwe me nneɛma nyinaa kɔgu taxi no mu. Me deɛ makyɛ me kunu nneɛma nyinaa awie. Memfira mɛntima, menhyɛ mmarima mpaboa. Enti me deɛ mekɔ me baabi. Afei mɛte ho ho sɛ yɛsɛ mayi me kunu nneɛma nyinaa nam so o, na me kunu de me yɛɛ dɛn? Me menhyɛ mpaboa, memfira mɛntima, panyin ntoma mede kɔyɛ dɛn? Nti me deɛ mayi m'aso, mete me baabi. Enti wɔn na store so, yɛwɔ store wɔ hɔ a me ne me kunu yɛ. Enti store no yɛtua ka. Eti etua na aka mfie mmiɛnsa bi a wɔn yɛ 30 million. Eti na aka mfie mmiɛnsa sɛ etua 30 million aso ɛwɔ sɛ etua. Eti mɛ mekɔgye loan ɛna me kunu de 25 million ɛma ne wɔ nua no. Afei deɛ mewɔ hɔ ara wɔn too me Kwasiada no ara ne Dwoada na mese daabi afue yi ɛhɔ na me ne me kunu didie. Bɔɔdeɛ o, bankye o, biribi ɛhɔ na mefa me kunu asase so. Ɛneɛ mɛkɔ mɛsɔ mirika akɔ me nkyi na makɔdɔ me so me deɛ so. Adɔfo no mo hwɛ ɔbɛn kurani. Oh Awurade, hu me mmɔbɔ o. Ɔbɛnkura ni. 40 days na mekɔ afuom. Eti mo afuom hɔ ara na hwɛhyere nkyɛ baabi kakra ama me. Mɛsɛ me phone bɛɛleɛ. Mefaeɛ a na me kun nua no a store ne dea no. Wɔsi mepa akyɛw maame mehia store no. Na me sɛ oh, ɛsɛ store no yɛ ne wo ka. Wɔsi mo de me ka. Na wo kunu maa me 13 million, wamma me 25 million. Enti store me fa ma na mese yoo, mewɔ baabi, meba a mɛba abɛsrɛ wo. Enti mɛduru fie no na mefaa phone na mese brɔda, me hu me mmɔbɔ, ɛhwɛ deɛ abusua yi yɛ me yi, na mpa me. Makɔgye loan na afa no bɛgu store no mu. Sɛsɛ wogye a, ɛne ma metɔ ne hene, metɔ nku, metɔ nwi, ɛ, ɛ, drink, ɛne ma bebrebee. Mede kɔ hene, wɔse, ɛne ma mefrɛ abusua panyini, ɛne ɛfɛ so onua baako. Mefrɛ wɔn na moyɛ amaneɛ ansa. Ɛna mese yoo, wadaworoma, mesrɛ hu me mmɔbɔ. Afei de 3 days a na me kun nua no afrɛ me. Wɔse ɔbaa, store deɛ gye ara na mɛgyeɛ. Enti m'ani beree. Mesrɛ baa mmarima no srɛsrɛsrɛ wɔn amfiri ama me. Mekɔdwa toa mpanyimfoɔ mu na wɔn sɛ kuya, deɛ nneɛma no si korɔ no abusua no, woka biribi a wɔn ntie. Enti bɛyɛ a, hu deɛ wobɛyɛ wo ho. Me me nuanom adɔfo a motie meɛ, asɛm a meka yi, megya Nyame anim, mentwa torɔ. Enti hɔ ara na me ba no se ɔyɛ a ade kɔkye a na wasoma akora ɔbɛgye safoa. Ade kɔsa a na mefrɛ no sɛ brɔda, sɛ wotu obi koraa ma no time, ɔse ae, wode ka, enti ma wo time tenten ɛnyɛ yie, enti ma bosome yi wo nneɛma. Enti mehwɛ deɛ bosome a ɔde maa me no soeɛ no, ade kɔkyɛ a wɔn yam yam ahye me, ade kɔsa a wɔn yam yam ahye me, na mefrɛ me ba baako na mese, Kristi, mesrɛ wo, sɛ obi aka kyerɛ me teɛ, da bi adi me so atrɛ ntwie, enti bɛyɛ a nneɛma no mokɔ yi na mofa bɛgu dɛm ma me. Enti bɛyɛ saa no, me sista mokɔpɛɛ bosea kɔ han dan ma me sɛ me ne me mma no nkɔtra mu. Ɛna sɛ daberɛ da hɔ. Enti hɔ ara na mebɔɔ ayi ma nea memaa me mma no kɔtwe nku no, nwi no, efiewura hyia me, adɔfo sɛ meboa obi mmra na me ne nkɔ me fie na mekɔkyerɛ ne nneɛma no. Ɛna ma no twi ne nyinaa ɛbɛgu fie sɛ me kunu wuyɛ no wɔn de bosome mmienu atum afiri fie so nso a me kunu yɛ so a yɛ abusua deɛ so no yɛtum afiri ama nneɛma no nyinaa bɛgu fie ɛna mesɔre a na mekɔ afuom mesɔre a na mekɔ afuom eti yakayaka deɛ bɔ nyinaa no na kɛsɛ menim sɛ me kunu hyɛ fridge mu agya mamfa hwee ama mɛfa hwee so nkɔ wɔde kɔ ɔdɔ na afuo no wawu eti metwɛn deɛ sie me kunu wie a mɛkɔpɛ paa bi adi Afei deɛ ɛnna ne nansa mɛhunu ara sɛ posta tɛɛ kurom. Mekɔhwɛeɛ a medi ne so. Ei! Na ɛsɛ asɛm bɛn nie? Masa yi mɛfiri ayie yi mu. Ana mede me mede kɔto bɔfɛ ne wɔsɛ mɛkɔto maase hene anim. Na deɛ abusua no wɔn wɔ no wɔn ne yɛn nka. Ɛna ɛkɔɔ maase hene hɔ. Ɛnna yɛkɔtoo n'anim. Ɛnna ɔse, Mate wuo deɛ, mente nkwa deɛ, enti monkɔ, mede mmuaeɛ bɛbrɛ mo. Ɛnna yɛkɔeɛ. Enti dii 3 days ɛnna Manse hene mpanyimfoɔ no frɛɛ me, me bra baako sɛ ɔmmra. Mekɔɔ, wɔdii kan frɛɛ me, na medware. Ɛnna mefrɛɛ me bra no fon so, ɔdii ammirika na wɔkɔeɛ. Wɔkɔeɛ a, asɛm a me kunu, akwa, me, me kunu nua no ne Anna Bɛkaa na yere ka kyerɛ me sɛ, Ɛɛ, me ɔmma menyɛ kuna na mawia bɛrima no nneɛma nyina. Nneɛma meyɛ abusua no gyina hɔ. Kwadwo kɛn wo gyina hɔ bi. Wo maame wo nyinaa gyina hɔ bi. Yɛ meyi nneɛma mekyerɛ me kunu tiba no. Wɔn se mawia bɛrima nneɛma nyinaa. Me kunu nua wɔwuiɛ no mfeɛ du ansa meware me kunu koraa menni no. Wɔn se ne nneɛma mawia. Mase no a sɛbi mekɔkyɛ nyanyadeɛ no wɔn se mawia. Mmom na m'ani abere, na kyerɛ sɛ ɛnyɛ Nyame a ɛwɔ sɛ meyɛ bɔne. Nanso me Nyame a medaa no nti no, meka kyerɛ Nana no sɛ, Nana, sɛ meyɛ dɛn? Na ɔse, Ae, wɔse sɛ mefrɛ no koraa a wɔmma, ɛma se hene frɛ no a wɔmma, fenso hene frɛ no a wɔmma. Na mese, Yoo, ɛyɛ, ɛdeɛ na mɛkɔ m'anim. Ɛna medi amirika, ɛna mese meba abɛto ayi ɛfɛ sɛ ɔyere pa anim. Wɔn adaworo ma yɛwu mmɔbɔ, na abusua no pɛ sɛ yɛde me hyɛ yɛde m'akoma di akorɔ. Emu ɔyɛ o, hwɛ ɔbaa kunani a ne kunu awu agya no covid 19 berɛ. Covid, saa da a papa yi wui, saa da na mampanin nso ahyɛ sɛ obiara nhyɛ dɛm na yɛatumi ahwɛ Nyankopɔn anim. Ei, yɛregye dan, yɛregye agyapadeɛ, eh, deɛ ɛyɛ me ya, deɛ ɛyɛ me ya, sɛ ne din mpo, ne din, ne din, waware ne kunu mmerɛsantene, ne dini ɛnni poster so. Abibifoɔ hefa ne yɛkɔ yi? Woyɛ wei a, wobɛnya dɛn? Deɛ mebusa me ho sɛ, anyɛ bia mmaa wɔ abusua no mu? Mmaa a wɔwɔ kunu wɔ abusua no mu. Enti wogyina hɔ ma yɛde wei yɛ obi sɛ widowhood right. Adɛn, abusua fekuo bi nko ara na mo nko ara mo amammerɛ ni? Nti yɛagye ara gye mpa, na yɛagye yɛagye ara gye store. na yɛagye agye agyapadeɛ nti wo nua baa ɛne ɛde wei di no a kɛbɛyɛ ɔda anaa? Ɛnɔ ebia yɛkɛn woyɛ mpena. Ma me mu sɛ wo kunu Paul Smith ɛ yɛba aban mmerɛ mu abusua fam abusua gye tom sɛ wɔte sika paa yi bi yɛ wo ho adeɛ. Me kunu yɛ me ho adeɛ. Me nyi nni. Me ring hyɛ me. Me nyi nni. Me ring pictures nyinaa me de aba. Paul Smith ɔyɛ hwan? Hwɛ papa yi NCC yi wayɛ adwuma krakye ni a wayɛ adwuma na wawuo na moyɛ ne yere sɛ nti ɛyɛ krakye ni NCC yi krakye ni a wawuo. Wakɔ retirement, wasom aban akɔ retirement, na afei yɛbɛhyɛ no animuonyam akata n'akyi. Nanse nka Nyame sɛ me kurom Nkran saa adeɛ wei bi nsi hɔ. Menkae sɛ me papa wui ma obi baa sɛ merebɛto pono mu. Na mete ha, lɔya panin, judge panin, na mahwɛ ɔno ato pono mu. Ebi nsi. Mmerewa, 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 ebi nsi. Obi kunu awu, wei na wode yɛ no? Ɛno, ɔyɛ wo ho adeɛ berɛ bɛn? Anaa wotɔ awadeɛ so? Anaa wokɔbɔɔ ho? Anaa wokɔpiae? Nti dɛn nti na abusua no gye tom sɛ Mister Paul Smith, SCC yi a wanya ne baabi korɔ, ne yere nie na wei na yɛde bɛyɛ wo? Deɛ ɛteɛ ne sɛ, mekɔto abusua, mede kɔto ɔhene anim no, wɔn se mawia barima no nneɛma. Nhu, wonnya ntuu yi koraa no, na ɛbobɔ ba. Yɛfrɛ no ɛbobɔ ba. Ɔwuiɛ yi, yɛbɛtu no, yɛntu no, yɛb. Mese, dɛn na na bɔne bɛn na wayɛ saa abusua wei a nti wo kunu awu, obi a mako akɔ n'ani ne ɛsɛ de nsuohyeɛ ɛrehohoro so ama no. Menyɛ abusua no hwee, me ne me nkumafoɔ nni problem biara, Menye me kunu nni. na wɔreto me no deɛ, Wɔne ɔne me kunu koraa na ɔne ɔne me kunu yɛ aka yɛ a me kunu awu hyɛ fridge mu yi na atakora ne me kunu nkasa na me nkumafoɔ deɛ me ne wɔn nni hwee kɔpem sɛ asɛm bɛyɛ nyinaa mefrɛ wɔn ka kyerɛ wɔn mo wɔn sɛ ɛbɛba ɛbɛba saa ne yɛ ɛba ahyɛ da abɛtu me tu paa me so na menim na menim eti ana ɛne wɔn wia salomi Okunu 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 Paul Smith onua maa nom yɛ sɛn? Onua maa nom wɔn yɛ sɛn? Wɔn yɛ nsia. Wɔn wɛn? Ɛyi ɛnan. Ɛwɔ mmienu wɔ aburokyire sese mi ka sɛ. Aburokyire so. Mi pa kyɛw se. Aburokyire so. London. Okay. Ɔmo ate ɔmo ate nea ɛkɔ so. Deɛ ɛkɔ so nyinaa ɔmo ate ama bɛdu ka kyerɛ ɔmo sɛ yɛn tumi sɛ mi ntua fɛ kapenta mo bɔ ɛpono no mu ne ba ama bɛdu. Ama bɛdu no yɛ hwan? Ama bɛdu yɛ maame no ɛba. Nti sɛ maame wɔ mama nsia a dɛ tebea bɛn na yɛde ɔmo maame brɛ wo sɛ hwɛ no na wakɔ mu? Wadi kan aka sɛ yɛyi pampers, adɛn ne yɛtwitwa ne nan? Dɛn dɛn na na tebea bɛn na na maame no wɔ mu? Mepakyɛw, maame no, ne yɛtwa ne nan baako. Enti yɛde no baeɛ no, wɔn nso wɔso. Enti ɔnyɛ obi a sɛbi ka mengu n'anim ase, na mmom ne mma no nso yɛ mmra na aba. Ne ka sɛ wɔkɔ tɔlɛt a, ɔkɔ no kɛtɛ so. Wɔdwonsɔ a, kɛtɛ so. Enti me biribiara me ne me mma na ɛpagya. Sɛ Fensoɔ bɛka nokorɛ a, m'akumaa biara nni hɔ a ɔbɛsɔ me mu da koro koraa da. Dɛn nti na wɔn maame yare saa berɛ no? Yɛ yɛnfa wɔn maame ankɔma wɔn na wo ɛna ɛde brɛ wo. Maame no ɔdɔ ne ba no. Ne ba deɛ hɛn ne ma Ne ba ndɔɔso. afisikra no. Ne ba bɛɛma no na ɔdɔ no. Eti me kunu ka kyerɛɛ me sɛ saa mmerɛ ɔmaame woo no no yadeɛ bi yɛ nti ɔyɛ keteketekete na nana kaa sɛ wɔnto no ntwene. Ɔmaame se mento no ntwene mennim deɛ ɔbɛyɛ nti ɔse ɔnyiiɛ ɔmaame ka kyerɛɛ nti me kunu no ɔpɛ ɔmaame asɛm. Nti ɔse Akua, sɛ mese dɔ me maame na wo so wodɔ me na mese oh mɛhwɛ no ama wo firi sɛ ɔbaa deɛ sɛ ɔware ɔkɔ abɔde bɛrima nso ware ɔba fie enti me so medɔ maame no ɛna mete me kunu ɔdɔ maame ɛna Nti yɛ mehwɛ no. yɛnhwɛ obi a mo maame ayare mo wɔ akwantuo mu Ae. ebi nso wɔ ha Ae. na ebi wɔ ha Ae, ebi ɛma wɔ na ebi wɔ ha dɛn nti na mo ma ahwɛ mo maame Ae. na mo akumaa yi Wohwɛɛ maame no mfie sɛn? Mfie nkono. Mfie nkono. Nkono. Aseda bɛn na wɔde brɛɛ wo? Wɔn amma me hwee. Ne yɛtua wo ka bosome? Dabi, metua Nyame ka ma nea metim sɛsi a m'ani da m'akom. Sɛ m'akumaa nso ɔmaa me thousand na ɔnsua Nyame. Ebi ebi a na wɔn ba a na ba baako na asɛ wa ebi a ntema baako ɔsɛ akumaa gye. Maame no wuyɛ ɛka m'akumaa bi koraa kasa afe aso mefrɛ m'akumaa yi akyea no wɔn ankyea me bi da. Wohwɛ a, sɛ saa bere a wɔn maame wɔ wo nkyɛn no, na wo ne wɔn ntam nkitahodie no te Na yɛ sɛn? kama papa. Wo ne wo nkumafoɔ no? Ae, yɛbɛɛ fɛ mɛkuns. Ɛda me kumaa a ɔse yɛnto mɛ me me pono mu yɛmfa kapenta nto mu ama bɛdu no. Wɔbɛɛ na menoa aduane ama no. Ɔka kyerɛ me sɛ mede sapɔ ahoro ɔmaame kyɛnsee mu nti aduane no ɔnni. Kyerɛ sɛ ne maame ho yɛ ne yan. Yes, ɛso me mɛse no wɔnyɛ yarefo no yadeɛ no nsɛe nipa. Nti meka kyerɛɛ no sɛ mede mehoro me kyɛnsee nyinaa mu, na medi me ho yɛ. Anna yɛ wɔreto me yi, wɔbae na mesi ɔmaame nneɛma. Ɔka kyerɛɛ me sɛ, Ei, ɛdeɛn na woyɛ? Mese, Mesi ma abɛsa. Woto ntoma no ngu a? Mese, Mento ngu. Meto kɔ sɛ ntoma no nyinaa bɛsa. Enti mɛ mɛsi wɔ sɛ ɛɛ maa menyɛ din na hwɛ na me deɛ saa adwuma deɛ mentumi nyɛ. Ana na ka kyerɛ me me awurade wo na ha tɔ so metwa kyerɛ a wo na wobɛtua me ka. Mentwa kyɔntɔ abusua no so da. Me ne me kumaa biara ni problem. Wɔn mo ba no yɛ kɔ ayi a medi akyi. Yɛfa ha kɛsɛ yɛ ɛhɔ akɔ ɛtu me dini. Yɛfrɛ me ante akɔlaa. Mmaa se mmabaa no bi tu me dini. Sɛ ɛyɛ sikafoɔ maame na ahyɛ ɔnyɛ aduane agya sika atɔ aduane adi. Na ɛsɔ me nwom fisɛ me kunu na me dɔ no. Me kumaa bi ama me kaprɛ da. Me kumaa bi anyɛ hwɛ ma me na menim sɛ sɛ mɛsɛ hwɛ maame no me soso nka bi da bi ɔmo ba sisi bi na nka ɔmo de ama me fisɛ ɔmo no sika sua ɔmo te ɔmo wɔ bi. Ana yɛ wɔdi m'ani wɔne wɔdi m'ani yi ewiase sika nyina yɛ kuta ɔno okunu nso thousand ama bi da. Na saa na me kunu wuiɛ no, ɛɛ m'ase wuiɛ no, yɛde kɔ asɔredan mu no, Roma fada, sɛ metwa kyerɛ a, wɔbɛte. Wɔfrɛ me sɛ ababaa yi, obiara nna n'ase. Na mekɔma maame no kɔ me nua, mekɔ nonsia. Obi a wɔda fam, wonkɔ fo nte sɛnte da. Enti mebusaa obi ka kyerɛ sɛ ababaa no deɛ ne maame no, yɛse n'ase no no, megye akyinnye kyɛdee. Enti obiara ne maame no ase nti medi ntɛnne wɔ fe nso hɔ. Bushap no nso a wɔwɔ nom yɛ bushap no a sɛ ɔkɔ n'ahomegyeɛ mu yi, wɔn nso mmea me gyina hɔ bɔ m'aba so, asɔredan bɔ m'aba so. Enti bɛyɛ sɛ me kunu wui a wɔyɛ me sei no, fe nsofoɔ deɛ, Nyame nhyira wɔn, yɛakoa ma me papa. Ti yɛhwɛ, um, papa yi ɔyare anaa? Ɛna da koro COVID-19 wote hɔ ara na mesɛ bisa mu sɛ ɔbaa a ɔne okunu na ɛte dɛm dɛn na esi ma saa da no owuu yareɛ kyee no mpofiri mu a ofiri mu yayaya saa no dɛn na esi dɛn nkɔmɔ koraa na mudi. Nyame na bɛtumi akyerɛ saa asɛm wei aseɛ. Me ne me kunu, saa mene yadeɛ no aba. Afei na yɛsi nnipa mmienu apue kurom ha. Enti me kunu mepere fie ɔsɛ Akua bra bɛtie. Na yɛsi nnipa mmienu firi plane mu asi. Na mesɛ ei na adɛn wɔn wɔn awu wɔn mo. Covid 19 foɔ mmienu aba Ghana. Afei na mmienu aba. Nti ɔno tie news ɛna wate. Ɛna wahyɛ n'ataade nyinaa ɔbɛkɔ ne farm akɔhwɛ ne nkorɔfoɔ ayɛ n'afuo ama no no. Enti ɔte mpa so. Ɛna mesɛ ei na wɔn ba wɔn anhunu wɔn mu na ɔsɛ ɔka asɛm paa wɔn hunu a nka wɔn bɛduru ha. Enti mepra dan mu hɔ da so yɛ fiada mepra na makɔ asɔre. Afei mepra na ɔsɛ mekɔ no sɛ ɔsɛ kɔ ɛbɛtia ɔkɔhyɛn abusa obi so abusa. Na mewura dan mu a mekɔ me kunu da mpa so na ɔkɔ n'akyi na ɔyɛ he he na papa adɛn afei mesɔ me kunu mu a afei me kunu na stroke di ne ho agye me na mefrɛ me ba baako sɛ sɔ mu na papa yi meyɛ agye m'ani so ɔsɔ me muo ɔkɔpɛɛ kae ne kɔto papa yi ankasa da wɔda hɔ a na wɔkae ne nsa na wɔprɛ me na wɔkae ne nsa na wɔprɛ me ɔwo deɛ wɔka kyerɛ me me kura nyade o me kura nyade ɔte mpa so prɛko pɛ. Abusua panin a atakora A wɔse wɔbra mpono ɛpono a anaasɛ dan a wo ne wo kunu atena mu 18 years. Bɔne bɛn na wayɛ no? Menyɛɛ no hwee. Agyapadeɛ bɛn na wo kunu wɔ a nti me medwen ho ara na ɔbɛ kunani ahɔhoɔ bɛkyɛn yɛse wo woyɛ Jezebel wo woanya mpentoa pentoa paa nti woankum ɔmo maame. Na wo kunu na abɛku no? Ada, wonya mpentoa bi ma ɔmo hui anaa? Dɛn na woyɛɛ wo kunu nti a wawu a afei na abusuafoɔ bɛgyina sɛ wo Jezebel paa na ɛte hɔ no? Yɛretu amona mono mu ara. Menyɛɛ me kunu hwee. Deɛ abusua de yɛ me no, mentumi nyɛ no gye sɛ Nyame na ɛbɛyi ano. Menyɛɛ wɔn hwee. Asakoa no deɛ, wɔne me kunu nka. Wɔse me kunu, wɔn nuammaa mo ba a, me kunu nkoa nko ara na yɛba, yɛma ne hɔ. Enti me kunu deɛ, na wɔne no nka, wɔne no nkasa. Yɛ amena nso nnɛ, Atakora na me kunu agya abɛfuo no, wɔdidi soɔ, wɔne ne yere ne ne mma didi soɔ. Menyɛɛ wɔn hwee. Berɛ a abusua bɛyɛ poster sɛ bra so, da bɛn na wɔn sɛ wɔn sie papa no? Wɔn sɛ yɛbɛsie 31st. Wei yɛ October yɛ yi. Ae. Ɛne sɛ aduru awie. Ae, yɛafrɛ me o. Dɛn nti na wɔn sɛ wɔn ayi wo din afiri mu? Menua no korɔ, ɛna mekɔto ɔhene anim a, wɔn se mawia Kyɛ sɛ ntema. wo nneɛma bɛn? Mawia ntema, me kunu ntema. Wɔn berɛ a wawu ɛkɔtɛ 25 years ni, mawia ne ntema. Wɔn maame nso a mehyɛɛ no no, mawia ne ntema. Wɔn maame nneɛma so no, abusua, wɔn bɛkyɛe. Sɛ ɛna sua Nyame a, na sɛ wɔn abɛyi wɔn maame nneɛma agu hɔ a wɔkyɛeɛ no, ɛna bi ayera, na ɛna anka. Na ɛnnɛ me kunu awu na wɔde saa charge no bɛto me soɔ. Mennim ho hwee. Abusua mu ne ho sana no. Sɔfo abusua panin dii nkan baa ha. Ɔbɛyii ne ho ano. Abusua panin yɛ mo akwaaba. Pom te sɛn? Ɔfe so bɔkɔɔ deɛ? Okay. Na na wo bae na wo se wogye to mu sɛ maame yi ɔyɛ wife ɔnyɛ widow. Menim ebia injunction yi akyi no biribi asesa anaa? Ah, kakra a mɛka ni, ɛnyɛ sɛ ɔnyɛ kunani. Ɛwɔ so sɛ ɔyɛ yere. Sɛ yere na ɛbɛyɛ kuna. Wofi yere a, na wayɛ dɛn? Wabɛkuna. Enti kuna no na metiaa mu sɛ memma no nyɛ kuna. Wagu m'anim ase ne m'abusua anim ase. Saa na mekyerɛ. Mekyerɛ sɛ ɔyɛ yere. Na yere no na ɛbɛyɛ kuna. Na mmom ɔbaa radio so, ɔbaa mo hanom bɛkasaa wɔ ha. Na kasa no, metee no fiada no, anyɛ me dɛ. Enti ɛberɛ a mehyiaa no no, deɛ mede too m'anim ne sɛ, Mempene nnɛ mpene kyena mma no nyɛ kuna. Ansa koraa na mebɛka saa no, na ɔde dwaatoa ɔkɔ Maase hene hɔ. Ɛmaa ɛhɔ mekaa sɛ, Daabi, ɛrenyɛ adwuma, mentumi mma no nyɛ kuna. Enti da kakra a ɛwɔ mu no no. Abusua panin, seesei ano na na wobae, wohu sɛ na nka yɛbɔ wo abɔ wo abɔ wo ara sɛ me koraa meka sɛ wodeɛ yɛmfa no sɛ woyɛ panin, woyɛ abusua panin, kunani akasa atia wo, ka ma wo ho kwan na ɔmu nkotodwe wɔ w'anim. Abusua panin, woka kyerɛ me sɛ daabi, eh, ɔyɛ yere, eh, nso ɔnyɛ kunafo. Na mebisa sɛ adɛn nti na obi yɛ yere, nso ɔnyɛ kuna? Wo se mo nyɛɛ mo adwene sɛ mo hia kunayɔ nneɛma biara firi maame yi hɔ. Injunction abɛtɔ so. Ɛna yɛ kyakya wei sɛ aban anaa lɔyafoɔ de team mo a, na mo adwene kura ne sɛn? Papa yi ahyɛ mo ara firi lockdown de abɛsi nnɛ. Seesei mo se ne sɛn? Ɛɛ ɔbaa pa, sɛ bi otwe ma me ntwe ɛna ma kora ayɛ dɛn ɛbɛn. Na mmom ɛɛ mede nto w'anim, ɛɛya deɛ, akyɛmdidie ne nneɛma bebree wɔ mu ɛɛya. Ɛɛ kunayɛ no, ɛyɛ me sɛ me nua no wada mu akyɛ. Memene da yi a ɛbɛ yi ara ɛne yɛde ayɛ yɛn ho krataa sɛ yɛbɛyi no asie. Ɛɛ me ne me nuanom ne abusua no adwene ho, ɛkwan da fam. Yɛbɛma no kwan ma aba abɛyɛ kuna. Na mmom, na mmom, ɔbaa pa, mede nsɔ so kakra. Ɛberɛ no a mebaeɛ no, mokaa sɛ nka moma no apa me kyɛw. Mekaa sɛ daabi, mehia kyɛw pa no wɔ air so ama obiara, atiefoɔ, obiara ate mesie. Da no wokɔ no na wo bo afu, wo se wokɔyi papa no abɛto yɛ kwan ano, wode no bɛba anaa? Producer se ma me mma mfa ho nni, wode bɛba anaa? Funu no. Na sɛ yɛtea mu a wobɛkɔ akɔyi amu no abɛto Ɔyerepa FM ha na yɛnim sɛ yɛde injunction so atia mu yi yɛyɛ nso hwee deɛ mmara no seɛ ɛne ɛbɛyɛ wahu nti na menim sɛ nka abusua panin firi ɔfe so ba yi ɛgya yɛ ankyerɛ mu no wode bɛto ha. Efunu no ato ambulance mu abɛsi ha dadadada. Ɛɛ, sɛ bio, sɛ woaka biribi, wose sɛ, wose aboa ayɛ dɛn? Na wo bo afu paa. Ampa, ɛyɛ nokorɛ, yaw yɛ ya. Na mmom mo koraa no, mowɔ mu kakra. Nka sɛ motie me kakra ansa na anka ɔbaa no ayɛ dɛn? Aba ɛ. Nanso sɛ bio, asi awie, woka biribi a ɛnyɛ yie. Na mese mede bɛba. Na mmara bɛn na ɛkyerɛ sɛ mɛtumi atɔ mfunu yi de aba a ɔyere ba ɛfɛ mu a? Ɛnyɛ adwuma wae, mpakyɛw. Right, ɛno abusuapɛn na akasa o, ɛnɛ deɛ abusuapɛni honhom wɔ fam. Nano wɔne sɔfoɔ kai kekiri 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 abusuapɛni amalo ɛno. Wo nsenom wɔ ha sɛ wo nkumafoɔ bebree, wɔn nyinaa gu abɔnten, abusua no nyinaa, nintini, akuku dam koraa, yɛmmɛn wɔn baabiara, wɔn nyinaa gu fie ha. Wo se no sɛn? Mpakyɛw, me se no sɛ, kuna no a wɔn se me mɛyɛ no, sesei efiada, ɛnɛ, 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 ɛnɛ dwoɔ, na sɛ ahoboa ba yi, wɔn hyɛ da yɛamfrɛ me, poster wɔn yɛ me din ni so, me biribiara nni baabiara. Wo din wɔ so, wo din wɔ so. Ɛnɛ nan nie na memfa nkɔyɛ kuna deɛ, ɛno deɛ mesrɛ atiefoɔ, Madaworoma, m'ahoboa no ɛntumi nsi. Nti da bi o, asɛm a meto maa wo no sɛ yɛn yɛakɔ court, wohu sɛ anɔpa yi ara yɛhwɛ wɔn asɛɛbo wɔn. Injunction na ɛkuta yɛn. Abusua panin se abusua no nyinaa hyiaeɛ no, wɔn ano akɔ bɛnkurom sɛ wɔn fam yɛn nti bra na bɛyɛ kuna, wo kunu ahyɛ mu akyɛ nti bra. Ɛna mese wo se no sɛn? Mese no sɛ, Ɛberɛ no abɛn, enti mentumi nyɛ kura, nti injection nna so, na yɛntena ase, na yɛmfa amammerɛ kwan so a yɛde ne kunani fa mu, yɛmfa me mfa mu, na yɛmfa mfa mɛyɛ kuna no. Hmm. Mante o. Mese Mante. no. Na woka wie nso asɛ bu m'anikye. Ma, me mu anikye, maame. Asɛm no ɛyɛ o, awerɛho. M'ani abere paa, animguaseɛ no so. Enti wo se injunction no nna so? Mepa kyan. Wo se injunction no nna so? Mepakyɛw nna so, ne yɛmfa amammerɛ kwan so, yɛde kunani fa soɔ no, yɛmfa, abusua no mfa me mfa so. Nanan no, dɛn ne dɛn na wopɛ sɛ ɔyɛ a Nanan ɔntumi mfa nyɛ? Seesei m'abusua panyin kɔtu kwan, wɔnni ha. Meba, wɔsrɛ obi Na sɛ sɛ ɔmmɛgya woba me. abusua panin ka ho na wo ne no bae? Wɔmmɛgya, wɔ, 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 wɔsrɛ obi sɛ ɔmmɛgya me. Me, me nuanom, me biara, kɛsɛ me metɔ nsia no a, me kunu wuiɛ no a, yakayaka dɔm de faa mu a, adwuma a meyɛ nyinaa yɛde guu dan ma no porɔeɛ no. Seesei metwa ma bi a, me nuanom na ɛhwɛ me. Meba, ɛnnɛ koraa a mebaeɛ yi, asɛm a mo, moka yi, mekɔbɔ m'abusuafoɔ amaneɛ. Enti megye tom sɛ mɛtumi ayɛ kuna no, ɛ, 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 Memenda wɔ yi ara yi deɛ. Nti da Maame, bɛn na nka wopɛ sɛ wɔda woyɛ ahoma. kuna no? Ɛda bi a sɛ wɔhyɛ da foforɔ a, Da mɛpene. foforɔ bɛyɛ da bɛn? Dɛn ne dɛn? Ahoboa bɛn ne bɛn? Naawɔtwe koraa ɛto so a mɛpene. Na wɔn da a wɔahyɛ no deɛ, me ti na wɔnyɛ ayie no. Meka bi ɛnyɛ yie. Meka bi ɛnyɛ yie. Ɔba pa sɛ deɛ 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 ɔse deɛ ɔne wo korɔ sɛ mmiɛnsa yi a deɛ ɔse mmiɛnkɔ sɛ mmiɛnsa yi a akyinnyeɛ bi nni ho wɔno na wɔkɔ akɔyɛ ne kunaa ɛna wɔse ɛberɛ no ɛtia ma no enti wɔntumi Ɛnɛ sɛ wɔn de nnawɔtwe koraa ɛka ho a, wɔpɛ sɛ saa nnawɔtwe no deɛ ɔne abusua no nyina tena ase na wɔn nyina Sɔfo, nkyɛ. me na nea medwen ho ne sɛ, Ɛno nso bɛboa. ɛnnɛ yɛatena so, Ɛbɛboa. nti nnɛ nka montumi ntena ase. Ɛka papa no ahyɛ mu ara firi Akyɛ, akyɛ dodo, February, ɔba papa akyɛ yi nso dodo. wanyini. Ɛɛ. Ɛna yɛyɛ yi, ɛka, ɛka koraa a ɛdi akyire, moadwene ho. Kunani, ɛyɛ dɛn nso a yɛwie a wo ne abusua yi na ɛkɔyɛ ayie. Wontumi nyɛ biribi mfa ho. Maame na waa wo hwɛ a ante saa nana yi paa abusua di ma me deɛ maame meka se mɛtimi paa deɛ a na metwa torɔ. Hwɛ ɔbaa pa, deɛ mepɛ sɛ mese me nua baa yi ne sɛ, wo anamu a wotuo abusua deɛ yɛkɔgya wo. Woyɛ woyɛ wo na woyɛ kunani ɛna asɛm no na ato wɔ wo na wokɔ wawareɛ na asɛm wei ato wo ɛna wabɛbɔ w'abusua amaneɛ sɛ me kunu afiri mu enti wo wotu anamo a ɛna abusua no di w'akyi yɛka yɛka ɛnɛ wo bɛyi no sɛ abusua panin Ɛka ho, wo nua mmaa nom nso ka ho. Bio, na nka mepɛ sɛ mehu sɛ, sɛ abusua no se wɔn ate aseɛ bɛyɛ kuna no a, injunction, afie akyi akɔɔtwea yi, mmara no rebɛhwɛ ara ma nea ɛwɔ sɛ woyɛ biara no, wɔbɛyɛ. Ansa na ɛno akyi no, yɛaka akyerɛ court sɛ, my lord, yɛkɔeɛ no, nea wokaeɛ no, ne nyinaa pɛpɛɛpɛ na yɛadi so. But seesei ara no, wohia nnawɔtwe mmienu na ade aboaboa wo ho. Mepakyɛw mese wɔn brɛ na wɔn ahyɛ no wɔn atena ase wɔn ahyɛ wɔn brɛ bɛkɔ bosome ni a wɔn de yɛ ahoboa na me deɛ ɛde brɛ me sɛ menfa nna nan nyɛ ahoboa ne wɔn bɛyɛ ayie no ɛna mepakyɛw meka sɛ mentimi no. Ok menni ho hwɛ abusua panin wo se no sɛn yɛ deɛ yɛ gyina mu maka biaa ɔse ɔkuta mu mmra kwan no so deɛ biribiaa yɛ mmra ne yɛde yɛ adwuma Ma na me feel sɛ ka nanan me nim ahoboa ebia na obi te ɔbɛka sɛ ɔse nanan wontumi nfa nyɛ dɛn nti na nanan wontumi nfa nyɛ maame kurani dɛn nti na nanan wontumi nfa nyɛ ahoboa. Ɛnɛ na me ti fa nyɛ ahoboa sɛ dɛn ntia wɔbɛ kurani sɛ me biribiara me ne me kuyɛ bi ɔmo gye firi me nsam sɛ sɛ abɛkɔ a me ne me Bakunani me se onneɛma no kɔɔta hyɛ Ama abusua mu atitire, wɔn a ɛtu kaa firi Nkran, wɔn a ɛfiri aburokyire nyinaa abɛduru sɛ wɔntena, wɔntena fie mma asefoɔ amfo nti, wɔaba mu sɛ yɛrebɛhwɛ aka w'asɛm ama wo. Dɛn na woyɛ a wontumi mfa nyɛ? Seesei, mepakyɛw, me ne mo tɛm busuani biara nni ha. Okay. Enti mitumi nsi gyinaeɛ saa berɛ a meto asiɛ yi. Sɔfo, injunction no nyɛ adwuma. Me ne hwee a mɛka bio. Yɛ deɛ yɛntumi nhyɛ wo, na mmom na merebɔ m'ani de akyerɛ wo sɛ woyɛ dɛn a abusua yi na wo ne wɔn kɔyɛ ayie. Sɛ biribi wɔ hɔ na asomdwoeɛ aba na wobɛtumi a, ka yɛmfa ɔdɔ ntena ase na yɛnsiesie na kɔyɛ. Yɛwie a yɛaka kyerɛ court. Seesei ka ɛka foforɔ na ɛsɛ ba. Ankorani. Ah, sɔfo ɔpɛ manso na no yɛnkɔtwe manso wote asɛ wonkɔ ɔkɔba ante na agya biribia mu nka nam sɛ menya biribia mu na wia wobɛtwa ho aka sɛ ɔba ɔyere pa yɛ amoa yɛbɛkɔ court nyɛ hwee mede ama nyame ɔbɛtena ha bra w'anim sɛ ɔka kyɛm sɛ wode ama nyame Ah, me ka saa. Onyɛ wo na sɛ wode ama Nyame. Na afei deɛ ɔmfa ma Nyame. Yɛ deɛ fa ma Nyame. Na dɛn na ɛnneɛ wokɔɔ fie sɛ wode ama Nyame. Da a wobɛtena m'anim yɛn ne lɔya kasa wie kɔmfɛ mu firi ɔkora na nondu. Ade kye a wobɛka kyerɛ m sɛ woagyae biribi wode ama Nyame. Ɛna m sɛ m'anim deɛ ɔnka nkyerɛ m sɛ Nyame te soro. No, abusua no abam. Anka abusua no nkɔsia wɔn dehyeɛ na wɔnyɛ wɔn ayie. Eh, wo so wagya biribi ama Nyame. Na wɔn nso wagya biribi ama no aka. Na ɛbaa no sɛn na ɛnɛ deɛ, ɛnɛ deɛ, ɛdeɛn na ɛbutu biribi akyi a, enti afei deɛ, a, adwene no. Sɔfo, nanan no, wohwɛ a, nanan no, ɔntumi mfa nyɛ kuna. Ɛ sɛ anadwoɔ yɛbɛyi papa no fiada. Ɔbaapa, sɛ maame ayɛ n'adwene sɛ ɔbɛyɛ kunu a, ɔbɛtumi ayɛ. Ɔbɛtumi ahu. Ɔbɛtumi ayɛ, ae. Ɛyɛ Ɔbɛtumi sika ayɛ o, paa. ebi nso ɛno, Adwoa, w'adwene, wo nua baa se, ɛ, kyaakyaw no a ɔse yɛmfa mma Nyame a, mese da, yɛmfa mma Nyame. Afei deɛ wɔfoa me so. Na, na, na. Ɛɛ, yɛ, yɛbɛsrɛ yɛn maame kunani. Yawdie biara a wafa mu no, abusua panyini, abusua no mu nkwadaa, obiara, wotwa ka kyerɛ ma toto wie a na anya anam biara anwɛn. Adeɛ a ɛyɛ ne sɛ beɛsɔ mprɛduasa kunani a yɛdi n'ani sɛ prefa, kunani a yɛdi n'ani sɛ memenaa. Deɛ akɔpem biara no, yɛyɛ pɛ sɛ yɛgyina abusua no, ɛ, abusua no nyinaa mmienu mu. Yɛregyina mo ntam. Yɛregyina yɛn papa a wafiri mu abusua ananmu. Yɛregyina wo ara wo nso ne w'abusua ananmu. Na yɛ deɛ nkɔnsɔnkɔnsɔn ne biribiara no, yɛde agu amena mu akata so. Seesei no, ɛɛ, yɛn nuanom a wɔabeba no, nnawɔtwe a ɛbɛsi mu no, ɛno ne yɛsan akɔsesa deeti no. Yɛbɛhyɛ abusua sɛ ɛnyɛ yɛn ne yɛte ha. Nyansa ne animdeɛ na yɛde rehyɛ kóòtù mmara se maame Sɔfo no wokɔ nya yera. bie hɔ krataa no koraa adwoa no si a Maame no ɔmo yɛ kyerɛ kunani. nneɛma a ɛwɔ sɛ ɔmo yɛ de Enti ma wo nneɛma a kóòtù yɛn bu kenkan ɔmo no mmara no baako yɛbɛ yɛto ne dan ɛkɔ mu ɔmo yɛma bɛtumi ne dan aso nam. ayɛ na nka maame ɛ yɛgyae biribiara mu Na nka Memeneda no ayie no aba so, emu ɔyɛ mɛkɔ na ɛna mu, deɛ ɔbɛka sɛ asɛm wei nyɛ ya na ɛyɛ ntorɔ, ɛɛ deɛ ɔbɛka sɛ asɛm wei nyɛ ya no na ebi mfaa ne fie da, ɛɛ asɛm maa wo so deɛ a ɛna aso wonim ko, asɛm no wahu, yɛnhwɛ as nsuo no nkyɛnkyɛn o, yɛhwɛ ɛ adeɛ a ɛde asomdwoeɛ ɛbɛba abusua no afanu no mmienu ntɛm, ɛhɔ no ne yɛhwɛ yi, na yɛhwɛ abusua yi no wahu. Eh, mesrɛ mmabunu bi, me nua Cynthia na ɔ, ɔy, ɛyɛ adeɛ a ɔde kɔ ne barima no daeɛ, na ɛnyɛ biribiara, nyɛ ne ho na ɛyɛ Ɛbɛba ne so, dɛ, yɛ, ɛyɛ sika. yɛnwie ne yɛmmrɛ Na no so. meka Yɛ, sɛ. yɛnhwɛ injunction no deɛ no na. Na injunction no deɛ, yɛn maame ne n'abusua aba mmoa yɛn. Yɛbɛsrɛ, yɛn ani abɛgyina papa a wafiri mu no Abusua nam yɛsrɛ kɔɔto de aba nanso na Memeneda no adi yɛn anim no ɛnyɛ bi maame ɛnyɛ biribiaa yɛnyɛ biribiaa mu nkyɛ Akosombo yɛ kurom o wɔse wode w'asɛm ma Nyame a wɔdi ma wo no Okay ɛna ɔsɛ nyɛ ntɛm. mate Gangsta apagya ne mu sɛ ɔpɛ sɛ ɔka bi me ahu na ebi reka sika na nka m'adwene ne sɛ abusua yi mmɛtena ha mmeyɛ nhwɛ wɔn kwa ɛka biara a yɛabɔ From A to Z cash down because lawyer nfa nfiri n'ano no ndu ɔsɔ nfa nkyɛ wanfa nfiri wa yɛ yɛtua yɛtua ankasa yɛtua. M'adwene kakra a mekyerɛ ne sɛ seesei deɛ nti a pa maame yi ebi a wɔkasa yi ɛɛ mo se mo yɛ ayie yi maame yi bi a ɔwɔ ɔdɔfoɔ bi nka ɔbɛtumi ama no krataa ama obi bɛba abɛboa me seesei mo nyinaa mobɔ agu Ama ne nan pɛ yi, bɛyɛ dɛn na watumi de krataa akɔma dɔfo bi sɛ brɛ me ayie? Amammerɛ kwan so koraa wɔn nsee no ayie. Yɛntumi mfa nsa nkɔ se kunani. Monsan nkɔ mo akyi na moaba. Monsan nkɔ mo akyi na moaba. Na sɛ yɛgyina nkra no mu na tete nkra no na ɛyɛ yie deɛ, ɛnde yɛbɛgyina mu atete ama no ayɛ yie. Enti maame no ɔwɔ dɔfoɔ, wɔbɛba abɛbɔ ne nsa, obi bɛba abɛboa no. Ne nan yɛmfa nyɛ ayie anaa Asantefoɔ no Ɛwom deɛ ne saa, nan. na na ɔno ara, yɛ, yɛfiri hɔ na Nondu akɔda no, ade kye a ɔba ɔse nea abrɛ agu no nyaa, wagya ama Nyame. Nam se Nyame ɔte soro, Nyame ɔte soro, woagya ama Nyame koro a ɔyere pae fam, yɛnnya mma Nyame, nti wo deɛ gyae yɛn na yɛnyɛ yɛn adwuma. Na afei na injunction akɔtɔ so deɛ afei deɛ ɔse mente ase, me koraa ma, magyaam, magyaam, ɛna ɔpiri w'akyi. Yɛ, yɛmfɔɔ so, na mmom yɛhwehwɛ asomdwoeɛ. Yɛtwe koro a ɛbɛte, yɛtwe twetwe a, te na ɛbɛte. Ɛna wɔn nso na wo ne wɔn kɔtena ayɛ kuna. Wɔn nso na court akyerɛ nneɛma a yɛhwehwɛ sɛ yɛnyɛ ma wo. Fa no sɛ susuam paa, wɔn de dwaato aba, yɛto ne nyinaa gu ne yɛtwe no tan. Yɛwie a, yɛn yɛn ni ɔfo so o. Yɛnni ɔfo so. Wo ne wɔn na ɛkɔyɛ nti biribi wɔ hɔ na sɛ wobɛtumi a kaa yɛabɔ nyinaa yɛbɛgye no cash down. Papa wei deɛ mesrɛ maame yi ne sɛ wohu sɛ awareɛ nso deɛ sɛ ɛwuo ba ma wa ayi ɛɛ awarefoɔ no ntam ti a abusuabɔ no nso deɛ abɛda hɔ o ɛda hɔ afebɔɔ ɛyɛ ka ebi koraa ɔne papa yi koraa wɔ mma sɛ ebi wo ne ne nni ba koraa mpo no koraa no a baabi a sɛbe yɛse ɛɛ ayi ɛɛ buroni nsa hwie aguɔ no ne hwa mmorɔsɛ hwie agu a ne hwa mpa hɔ da ɛde sɛ ne ɛtie bi ayɔnkofa no deɛ ɛda mo ntam ɛna sɛ abusuapani so koraa baayɛ no. Wɔn kyerɛkyerɛ Ɛnyɛ nneɛma ɔno mu a. nko, hwɛ papa baako a ɔfiri Nkran ne ne Ah, yere na papa yi, ɛgyina ɔne mu ne yere ɔna te yɛn nkyɛn ha yi. sɛ akrakyefoɔ wɔ abusua no mu, wɔn Papa ntena. wei pa mabu no paa. Wote aseɛ? Abusua bi ahia sɛ yɛbɛnya barima bi sɛ bi. Papa yi asan gye atom sɛ ka bi a yɛabɔ biara no, Wɔbɛtua ka no ɔbɛtua nyinaa. na wahwɛ Wɔbɛtua ka asiesie no mo nyinaa. ntam. Wɔbɛtua ka no Ti nyinaa. biribi wɔ hɔ na ɛbɛtumi a, na ano wokae wo sɛ yɛmfa mma Nyame, mese yɛmfa mma Nyame, ma wei Ma wei asɛm no mahu nea ɛkɔ. Ɛbɛwie akyire no bɛyɛ twemu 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 wo nko ara na ne Kyerɛ sɛ ɔmo kɔyɛ ɔbaa kunu. pa, efie a ɛdan a yɛtu wo firi mu yi, kɔɔto sɛ yɛmfa w'adeɛ mma wo. Ɛnti na nti Agyapadeɛ state bi a nneɛma a agyapa court aka no. Ɛn, agyapadeɛ bi a wo ne bɛrima no yɛeɛ no, wo kyɛfa bi a ɛwɔ mu biara, yɛmfa w'adeɛ mma wo. Sɛ ɔmo Store fa no. no mako mako point one point one. Na store no. Sɔfo momma injunction no nna so mom yɛmma injunction no nna so sɛnea ɔpɛ no no ɔno ara na ɛka sɛ yɛmfa mma awurade afei deɛ ɔse injunction no bɛfoa so till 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 nti on the third mobɛkɔ court sɛ saa na on the third efiada ɛɛ abusua nso nkɔfa lawyer na monhyia na nea ɔpɛ no no Yɛnyɛ no saa pɛpɛɛpɛ. Mm. Ɔpani yɛbɛda ase. Sɔfo da papa yi ase. Ɔpani Nyankopɔn nhyira wo. Nyame nhyira wo. Nyame nhyira wo. Wo wo woyɛ bɛrima a wo ho Abusua ɔna. panyin pɛ sɛ mekasa Meka ne kakra. pɛ kyerɛ wo. Okay, Ɔpani wo ho sɔfo ɔna. abusua panyin sɛ ɔka Sɛ biribi yɛbɛnya wo kakra. so bɛrima wɔ abusua mu no. Ɔho nana Nyame nhyira wo. abusua panyin wo bae mekae me sɛ abusua panyin ɛnyɛ ma ɛnyɛ me koraa meyɛ sɛ ka maame yi mpa wo kyɛw Ɔmpa wo ka kyɛw. saa da no Ɔmbu no nkotodwe mpa wo kyɛw. ɛntwae. Ɛnyɛ nea mepɛ na aba yi, ɛnyɛ nea mepɛ. Woa woahu sɛ yɛfiri dan mu hɔ nyinaa, metia maame yi nan so, metia ne nan so. Na, na, mepakyɛw, momma me, me so me mmra mu kakra. Ɛɛ, sɛ bio tafrakyɛ, ewiase no, wo kakakakaka ne nipa no ɔso ɔnyɛ dɛ, ɔntua a, me so, mepene so. Matena aseɛ. Ɔse nɛ nan, yɛmfa nɛ nan nyɛ dɛ, ɛnyɛ kuna. Yɛde ne nan yɛ ayie. Me na mekɔfa akonnwa fa canopy afɛ biribiara de abɛsua ne agorɔ. Ɔreba abɛtena hɔ na wabɛyɛ. Nneɛma biara a ɔhia a ɔne okunu ayɛ no, wɔde kɔ kɔɔto bɛka, ne nsa bɛka. Sɛ nokorɛ sɛ ɔne okunu ayɛ agyapadeɛ na ne deɛ a, ne nsa bɛka. Ɛɛ da no a ɔkaa sɛ kɔɔto sɛ ɔnsan mmra mu no, ɛnyɛ ɛɛ ɛɛ ne kunu efie, ɛyɛ abusua efie. Mmerɛ no adu adaduanan yi gu nsa, wayi ne nneɛma, wayi okunu nneɛma nyinaa wɔde kɔ, na biribi nhia no. Ɔsɛ ɛma amu no nna fridge mu a, me nso mepene so. Me me nua no, mempɛ sɛ ɔbɛkyɛ wɔ. Abusuapanin hu sɛ ɔno deɛ wan ne nka ɛnyɛ ne pɛ sɛ ne kunu bɛka fridge mu, na ano wo ara na woyɛe, memfa soboɔ mma obiara. Meka kyerɛ wo sɛ yɛde injunction bɛto so, wo se yɛyɛ hwan? Injunction yɛ paa yɛmfa nto. Na yɛde to a wobɛyi funu no abɛto a. Mesɛ busu, wote aseɛ? Maame maame korɔ no a maame ka sɛ wɔde ato no soɔ na abusuapanin san ka yɛ o sɛ wayi ne kunu nneɛma nyinaa de kɔ ɔho na kyerɛ sɛ woda so agyina korɔ no nom sɛ maame afa wei bi dabi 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 ɔpani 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 tie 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 nkafo akyiri deɛ afie akyiri ni abofono. Nneɛma na meka so ayi di kɔ no wɔkunu nneɛma ɔno ne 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 dea so ɛɛ woware bɛrima a ofiri mu a ne nneɛma wo dea. Okay meba abusuapani meba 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 abusuapani mese. Ɛwɔ me nua no nkyɛn, nso akyire yi yɛnhunu. Sɔfo, nneɛma, state nneɛma a court kae no, na, napɔ, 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 napɔ. Na asɛm wei, mese ɛyeree, ɛyeree. Nti sɛnea Maame Kunani no aka no, ɛno na ɛwɔ sɛ ɛyɛ adwuma, because ɔno n'anim na yɛredi. Ɔse nanan deɛ ɔntumi mfa mmoaboa ne ho nnya n'abusuafoɔ nyinaa. Ɛɛ nti no yɛbɛsan asɔre asɛm yi so na asɛm wei ei dɔfoɔ yɛba ne dɔm yi gu fam ne yɛdi atɛm kwaseafoɔ mo yɛ hwan yɛde funu bɛbo mo oh obi asɛm nti ɛno pagya mu na ɛne w'abusua nkasa me deɛ menka ho hwee biom me deɛ mese mmra na ano wo so wagya mu mese yɛnyɛ mu menim deɛ nti a mese yɛnyɛ mu kɔtwea yɛkɔ sie papa na afei funu bucket producer na ehunu amane yɛdware ne abɛhwie agu no so. Na ɔfisa yɛ yi deɛ megyina mu bɔtena nyina nkwan megyina mu papa me ne wo kasa nyinaa mese korɔ no na ɔmode ato me so mese yɛbɛka Aboterɛ. Mɛyi me nneɛma, me kunu, mɛyi me nsa gya me kunu nneɛma, me kunu krakye ne nsa yi, mebɛgu n'anim ase afa ne ntoma, mede kɔfira, ne kyakya mede kɔhyɛ. Ma. w'ano mmɛn mic no ɛ, ma w'ano mmɛn mic no. Enti me, saa kwan no abusua de ato me so no deɛ. Enti injunction no nna hɔ. Me se injunction no nna hɔ. On the said Dominion Chambers ɛbɛsan lead yɛn ɛwɔ court. Amaneɛ ne yɛhunu. Yawada yɛwɔ court. Efiada ɛbɛs amaneɛ me ne confirm. My lord my lord mo nim amaneɛ a me ne confirm fa mu a ka mo da mo bɛbɔ mpaeɛ ama yɛn. Nkurɔfoɔ nsɛm. Yawada yɛwɔ court. My lord my lord my lord nkurɔfoɔ nsɛm sɔfoɔ nkurɔfoɔ nsɛm yɛda yɛn na. Asɛm ama obi aboa no no Nyame boa koraa na nipa so Yɛda sɔfo yɛn na n'ano dwo ada na menim sɛ court me ba kirikirikirikirikirikirikiri. Wɔbɛkɔ Nyame boa nipa so na ne ho tɔ no so a ɔkɔ a wohunu bie mu o. Ɛno koraa deɛ sɔfo. Ɔkɔ dadadada. Kyɛ sɛ nea ɛyɛ me ya nsɛ baabi a bi a nka wo no koraa nkɔ pie da no na obi asɛm na ɛde wakɔduru hɔ. Obi asɛm nti wobɛkɔ hɔ. Yɛn yɛkɔ yɛ dɛ court. Maame Kurani yɛpɛgye mu o yɛpɛgye mu o. Yɛpɛgye mu o, yɛpɛgye mu o. Abusua panin sɛ aka asɛm baako mma yɛn tiɛ. Ɛɛ kakra a mɛka atwa toɔ ni. Sɛ bio, yɛ obiara na ɛpɛ sɛ obɛwura obɛwura kɔɔto sɛ twe ma mentwe. Me nka mentwe manso wɔ efunu ho. Na na kurani se ɔntie. Ɛkɔhwe mfie wɔ ha koraa no ne funu no bɛda amena mu ama asɛm a deɛ ɔpɛ no yɛne no bɛdi a yɛne no bɛdi. Nti me deɛ kakra a nso mɛka no mesɛ masi nkete. Kɔ ɔbɛbaɛ maka kyerɛ sɛ mema no kwan ma wayi kunu a ɔse daabi ɔntie. Sɛ ɔntie deɛ a na wɔde injection ato so deɛ a ɛneɛ nadaworoma. Me nso kakra a mɛka no no ɛnna so. Abusuapanin a wo ne Maame Kunani baeɛ, eh, woatie sɛnea ɛsi kɔ, menim nea wo nso wobɛka aka ho. Yoo maame meda wo ase ɛne w'adwuma pa a woyɛ. Ɛm sɛ eh, abusuapanyin a ɔwɔ Makonta no afam no, ɛm sɛ yɛbɛduru ha no, mekura mehu sɛ ɔde adwa ato ne baeɛ. Ɛfiri sɛ deɛ ɔreka no, n'atabu kura nyamfoɔ. Sɛbe sɛ wo nua baa bi ɛne ɔne okunu atena, wahwɛ no, waboa no, sɛbe wo maame koraa te ase, ɔno na ɛhwɛ wo maame, ɛne wabɛsen so okunu awu. Yɛnim, yɛnim, adaduanan na wogu nsa, yɛnim nnipa mu, na w'abusuapanyin no se, Wontumi ne kunani no ntena ha, wɔnsa nnoɔma. Me na mekɔ bue pono no ma mobɛgyina hɔ na kunani no nnoɔma a wɔsɛ wɔyie, wɔyi firi hɔ. Na adeɛ kyee bio ma wɔsɛ afei wɔwe abusua no nnoɔma. Nti me deɛ abusua no ba a mebaeɛ nsɛ Asante amanneɛ, Asante Kɔtɔkɔ amanneɛ sɛ kunani wo kunu wu a, abusua ne wo tena ase ne ahyɛ date. Date no duru na wo date no ɛbɛhyɛ no wo wo ahoboa nso a wotumi ka kyerɛ abusua no ne yɛn nyinaa ɛfa adwene. Ne mmom sɛ yɛde nnɛ nan ɛbɛma kunani ne kunani wɔkɔ no nkwa na ɛkɔ wɔne abusua na ɛkɔ. Eti junction ne ɛde ama deɛ me mefo mefoa kunani nso. Sɛ yɛmfa junction no nto so na yɛnkɔ court na court no ntena ase. Ei nano yɛ pam ho foɔ na mehu sɛ mo mmarima ni hɔ yɛ kɔ injunction mo sɛ da mo nyina hoo yɛ gya ma nyame na wɔn toa so sɛ yɛ abibifoɔ yɛ bɛ pagya asɛm no kukuru duru sɛ yɛ oh yɛ gya ma nyame nam sɛ wo gya ma nyame wɔ he nyame ɔte so ɔse oh wo deɛ nyɛ hwee sɛ yɛ sɛ oh nyɛ hwee yɛ gyina m sɛ maame ɛmɛtena m'anim ka sɛ wagya ma nyame wo wagya ma nyame a me menya ma nyame Na afei deɛ menya maa Nyame na yɛakɔyɛ awie a, afei ɔsɛ ah sɛ wo mma nson no a na wohyɛ aseɛ na ɛdɛ me ne wo bɛwe akɔsi sɛ nti nam sɛ ɛnɛ no me megyina akyire megyina akyire bɛhwɛ mo sɛ wote asɛ mahu sɛ wapie abɔntene asa aba w'abusuapanin akasa sɛ sɛnea abusuapanin ne nsa nkaeɛ mu no ɔtumi sɛ asɛ ne bo nwoe asɛ baka na na ahyɛ no sɛ eh ɔnyɛ papa firi nka ɔsi yie m'abusua yi na moyɛ no sei Krakye ni a wawuo na mbɛyɛ n'ayie sei. Papa yi mma esuo wɔn a papa no so wɔn daeɛ wɔn a esuo yɛntena hɔ yaba mu yɛne afanu nyinaa ɛtena ase ɛka biara a moabɔ biara yɛbɛtua na moma kwan ne yɛnkata papa no akyi na afei neɛ sɛ maame yi abusua bɛhwɛ me bakana ɔbɛne bram ɛɛ na nka me sɛ me menha no mpo ɛɛ wate wate wase Ɛna wate wɔ w'abusua panin wo se no sɛn? Meda wo ase. Eh, medi ho yaw bebree paa. Ɛfiri sɛ, oh. Ah, kafra, kafra. Eh, wowɔ fie anaa wɔ abusua mu na asɛm ba na wantumi anhwɛ anka a, na sɛbi Wo diberɛ no koraa a ɛkuta wo nyinaa no koraa no, ɛnyɛ papa. Motu anammɔn, nti me nso metee anammɔn a moatu no, meyɛɛ sɛ mɛgye taa mo akyi as joint peace brokers, na anka yɛasiesie asɛm no na biribiara atɔ yie. Na sɛdeɛ asɛm asa aba abɛtwa wɔ ha no deɛ, ɛɛ, anyɛ me dɛ. Na anka menim sɛ Kurani no bɛgyae biribiara ma no aka, na mmoa bi a ɔhia biara no, sɛbisɛbisɛbi, nka me nso mede aboa no, na nka yɛayɛ biribiara na nka atwa. Nanso kyinkyin ara kyin deɛ a, me nso mentumi mfɔɔso no sɛ ɛɛ ɔnom nsuo. Wobɛtumi de pɔnkɔ no akɔ nsuo no ntumi mfɔɔso no sɛ ɔnom. Nti nso kakra a mayɛ no, mɛda mo ase paa because moatu anammɔn pa de nka asomdwoeɛ na ɛreba. Nanso deɛ akɔfa aba no, yɛmfa biribiara mma Awurade. Ɛno ara kakra a mɛtumi aka no. Right, ɔpanin yɛbɛda ase. Nti on the 31st Hey, chow chow kɛseɛ yi ɛtɔ nkurɔfoɔ funu so ɛha me ɛha me sɛ abasa ɛha me sɛ abasa nanso producer san pagya ne mu ne maame no wɔn kɔɔ afikyire no aberewa tia sɛ deɛ ogyina na ogyina. Injunction no nna so na yɛmfa mmara kwan so nka asɛm no. Mɛbue ahoma no atom kakraa bi wɔ hɔ na yɛtwɛn ho. Dɔkta bɛtena ase a ɔmmra mma yɛn na yɛnkɔ yɛn anim. Sɔfo, wowɔ biribi a bɛka pii so anaa? Wɔbɛfa, menni biribiara ka. Deɛ ɔse meɛnkɔ se meɛnsa yi akyinnye nni ho. Enti menni biribi foforɔ biara ka. Abusuapanin asan apagya ne nsa. Abusuapanin, brɛ mo ɛ. Ɔbaa pa, kakra a mɛka ni. Nea panyin a odii n'anim bae na asɛ ɔbɛkekae no nyinaa no, burodo brada, nokorɛ biara nnim. Nokorɛ biara nnim. Ɔbaa no dwan toaa MCE, former MCE Mister Oduro. Wɔbɛkaeɛ no 40 days na meka kyerɛɛ no sɛ, sɛ bio, mehia me safoa. 40 days nso ɔkɔtwee ne nneɛma firii dan no mu. Ɔde safoa no maa me. Deɛ nti a mekaa sɛ mehia me safoa no, ɛwɔ ase. Aseɛ kyerɛ sɛ, menhwɛ mma ɔbaa a ɔno ne kunu awu mmɔ nnwam adapaa mmu ntutuo, huhu bayifoɔ yi, naawɔtwe da. Ne nyinaa no, ɔno ɔgyina hɔ, ɔbɛtena ase a ɔreka no, ɔnim ne nyinaa, deɛ ɛsiiɛ nyinaa. Abusua panin me ba o, na na mo se yɛyɛ ayie no 31st no na wase maame yi amammerɛ kwan so, wase no, wase no ayie? Maame no, amammerɛ kwaa so no, mensee no. Nti nka da bɛn na abɛse no? Deɛ nti a mensee no no, meyii ano kakra. Sa bio, me koraa na mesuro no. Wosuro, wosuro w'asɛm. Mesuro no sɛ atɛmdidi a ɔde maa me ano hyehyeehye no, na me ankasa m'akoma mu, na mesuro sɛ ɔbaa wei koraa no, ɔbɛma ayi ase a, ayi a na ɛkɔsi sɛn? Ne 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 sɛ abusua panin sɛ ɔbaa wei koraa ɛba w'ayi ase ɛkɔsi sɛn deɛ a, Na kyerɛ sɛ wo boa papa ka na bɛɛ mu yi ara na agya hwɛ papa yi parliament adwuma pa a wayɛ ne nimdeɛ a wɔkuta nti na wo sɛ ogya mu. Woyɛ dɛn a summie ma adwendwen wosi mentie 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 foforo foforo a sɛ bio afefa ntɔ papapapa na akɔtare kani a ɛhye ho na wate atɔ fam nti baakofoɔ deɛ ɛdɔm ano na meda nti afutuo wei de ba kakra wei de ba kakra sɛ ɔyɛ dɛn wokɔ fam Enti ɛsɛ sɛ mekɔ fam na mema no kwan na ɔbɛyɛ dɛn? Ɔbɛyɛ kunu ano. Enti ɔsɛ ɔde adeɛ ato so na ɔsɛ nnɛ, ɔse wɔntie, na nnan, nnɛ na ɔmfa akonnwa, nnɛ na ɔmfa canopy, nnɛ na ɔmfa biribiara. Even koraa no, kakra a mepɛ sɛ meka kyerɛ no ma ɔte ne ho ase ne sɛ, sɛ ɔnni sika koraa a ɔde adwadeɛ ba, de wei ba, ɛyɛ no kakraka sɛdeɛ bi yɛ no a, ɔyɛ no ketewa so koraa no a, me deɛ, ɛnyɛ adeɛ a ɛno na mehia. Deɛ mehia ne sɛ mɛyi me nuanom asiɛ no. Na ɔse still a ɔde ɔntie no ɔgyina deɛ ɔgyina no deɛ no ɔnka mu deɛ a ɛne ɛhɔ deɛ me nso. Ɔnka sɛ ɔnka mu o abusua panin ɔnka ɔse nna no sua na nan no esɔ ma no ɛ ɛwɔ sɛ n'abusua wɔ sankɔre hwan hwan a ɔto nsa frɛ wɔn ɛna invitation cards kɔ abusua panin wayɛ yi womaa no bi sɛ kunani ɔde se n'ahɔhoɔ ɛna amammerɛ kwan so kora ɔmfa nsa nkɔ se no sɛ ee eno Wo kunu awu na ada sɛ yie yi no. Saa nti ayie onim onim date. Papa ɔwo wo ba. Ɛnyɛ nokorɛ, wɔnsee me. Papa ɔwo wo ba. Ɛfiri sɛ me kunu wuiɛ ɔmpa me firi fie hɔ. Papa ɔwo wo ba. Busuani bɛmfa n'ano nto m'ano da. Papa ɔwo wo ba. Wɔnsee me, mepa mekyɛw atiefoɔ. Papa ɔwo wo ba, ɔtwa ntorɔ. Mewɔ adansefoɔ, m'abusuafoɔ nyinaa wɔ hɔ. Deɛ mesomaa no ɔde kɔeɛ no, mebɔ ne din wɔ ha yi a, me nua kumaa yɛfrɛ no Apea. Ɛna nipa baako di akyire. Ɔwuiɛ no ara, yɛde nsa kɔe. Ansa na yɛresi awowa. Mamfa mekɔsee ɔno ne ɔpapa. Manse wɔn a, nka ɛnyɛ yie. Ɔpapa a wɔwoo no ne kunani, mesee wɔn. Nti ɔka kyerɛɛ me sɛ mensee no a, ntorɔ na ɔtwa wɔ ha. Nyɛ nokorɛ. Mede nsa kɔe. Nnipa mmienu na mesrɛ mo. Mama Ɛba sɛ mpakyɛ o, yɛkɔ abɔ metumi mpo kasa a. kakra. Enti sɛ Asantema mu no ma ɛtie sɛ wo kunu wu a, na abusua tena ase ahyɛ wo kunu ayi da a, yɛmfrɛ wo. Wɔhyɛ da no wie ne taa poster na wo din ni so a, ɛno so yɛbɛka ho nkyerɛ wo. Ɛna deɛ wɔyɛ nso no, yɛmfa poster nso bi mmrɛ wo. Sɛ bi a ɛnɛ wo kunu yɛ yɛyɛ na ɛdi nna nnan na waka akyerɛ me sɛ memmɛsen kɔ ne me kunu kunu a, ah, ah, emu ɔyɛ o, emu ɔyɛ papapapa na ɛmɛ sɛ wɔn ɛkwan no ayɛ sɛ ɛsi bi atua m'anim ɛna wɔn fa saa kwan no soɔ. Eti me deɛ menni hwee mmerɛ a da Ghana a yɛka ho asɛm no abusua wei mfa me mfa so. So wɔn bɛ na wɔtwe kwan wɔn de to ayie no so a me ne wɔn nyinaa bɛsi me kunu asie na sɛ wɔn me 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 da wɔn yɛ wɔn yi wɔn funu deɛ. Metumi ne wɔn bɛyɛ kuna no. Kuna menkaa sɛ menyɛ. Mese deɛ wɔaka nyinaa matie. Ok, na wo ba baako wɔ ha nti na mepɛ wasu firi n'ano a yɛtwe ɔse ɛnyɛ ɛnyɛ ne dɛ sɛ ne papa hyɛ mu na yɛtwe wei ye ye ne ho ntɔ no nti na me mepɛ sɛ wo babaa no so bam ebi a babaa no ee maam kunani eno yakɔ wate kafra dɛn na wobɛka. Na deɛ mɛka akyerɛ me maame ne sɛ, mesrɛ no, me me nti, ɔmfa n'ani nto me, me ne ba panyini, na agya, ɔngyae na yɛnka yɛnsie papa no, na yɛwie a na deɛ ɛwɔ hɔ biara, na dawuroma, na anka yɛaka. Dɛn nti na wowu nti? Dɛn ntia? Sɛ seesei no, me ne ba panyin. Ɛna papa no sɛbi me maame yi aware sɛ da bi ɔka kyerɛ ne dɔ ba no nti biribiara ni a ɔtumi yi ne ho adi kyerɛ me nti agya deɛ mɛsrɛ me maame ne sɛ Nadawuruma nka mesrɛ no mesrɛ no paa. Ɛna wo ba na ɛhwɛ w'anim no, nyɛ me na mehwɛ w'anim, hwɛ wo ba no anim. Nti menkɔda dinn. Ante sɛ me asɛm me ne mo ka no nyɛ sɛ bi a me ba no bi sɛ yɛyi wɔyi nipa no akonta aba papa no me ne no nni asɛm agya bɛka na ɔtoɔ me ne no nni asɛm menka sɛ mentie o mese matie nsɛm no nyinaa na wɔn date na wɔn ahyɛ no ɛno nko ara Ti yɛmfa nkɔ next week. Ahaa na nyɛ sɛ mentie sɛ bi a mekɔ mekɔ Yɛ yɛmfa naawɔtwe nto so. Naawɔtwe kokora yɛde da kokora to so a mɛpene. Da koro na da koro no dɛn na ɛbɛsesa no? Mese da koro yɛde to so a dɛn na ɛbɛsesa no? Eno, ka megyina so abɔ dawuro no ama mo seesei ara o. Yɛde da koro to so a, dɛn na ɛbɛsesa? Me ne wo aka sɛ, Papa ba Kana te ha yi, ɛyɛ sika na wonni a, merebɛgye ne nsam sika nyinaa, sika a wode bɛyɛ yei nyinaa, mɛgye afiri ba Kana hɔ de ama wo. O sɛ. Na, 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 sumia bɛn na ɛma w'adwene saa no, a wanya m'akoma yi bi? Na ɛnyɛ wo na wo se yɛnya ma Awurade. Yɛ a mo nyinaa motuu me fo no. Wotuu fo. Yɛtena ase a yɛka asɛm. Mede nkra brɛ mo no. Dabi, dabi. Mese yɛtena ase a yɛka asɛm. Ade kye no, deɛ asɛm na wobɛka kyerɛɛ me? Sɛ mofrɛ me sɛ Mister Bakana deɛ. Ɛnyɛ no. Wobaeɛ no, deɛ asɛm na wobɛka kyerɛ. Yɛse ntwa so mfa ne nyinaa mɛ Nyame. Adɛn nti na yɛntwa so? Na. A afei deɛ wontwa so. Na ana ɔsan bɛdi m'atɛn sɛ kyaakyaa koraa mawia no. Ɛna srɛ m'adwene so. Wobɛka sɛ yɛntwa so, deɛ asɛm na wɔka kyerɛ wo? Eno. Ɔse kyaakyaa Wokaa koraa sɛ mapɛ sɛ yɛntwa kyaakyaa so. ɛne me kunu ntema. Mese wokaa sɛ yɛntwa so no, deɛ asɛm na wɔka kyerɛ wo? Mese brɛ no ɔma yɛ mmerɛ ngu kwa. Hwɛ yɛtaa wakyi sɛ tie wo yiedie na yɛhwehwɛ yɛn yɛntena ase yɛn yɛntena hɔ sɛ ɔmo nsisi wo nti na wode baeɛ a wose yɛnya ma awurade no mehu sɛ nyɛ w'adwene na wode ka ebia yaw bi a wofa mu nti nso ɛyɛ yɛn asɛdeɛ sɛ yɛbɔ wo ho ban na meka kyerɛ wo sɛ yɛnya ma awurade a kɔ Mea mɛma lawyer William Kusi. Ne nyinaa wonim ɛna wobae na wose teteete wonim wei nyinaa wobae wose nea yɛayɛ nyinaa yɛnya mɛnkɔ na mese me yɛnya mɛnkɔ wodeɛ kɔ wo so wogyaa maakɔ a gya mɛnkɔ na mmom nea abusua panin bɛyɛ wɔ ha no ɛwɔ sɛ yɛtumi kyerɛ ne biribi sɛ ɔyere pa yɛbɛtumi ayɛ biribi yɛayɛ bi pɛn ɔka kyerɛ sɛ yɛntumi nyɛ hwee Ɔde funu no bɛba abɛto yɛn anim. Ɛnna afei yɛafa mmara kwan so aka asɛm bi aba a ɛnyɛ sekan na yɛde bɛtwa. Bakana agye atom sɛ ka biara a yɛabɔ biara no, ɔbɛtua, na wahwɛ sɛ nea yɛagye wɔ wo nsam biara no, ɔde bɛma wo. Ne yie ne ɛhwehwɛ. Ne yie. Menka biom. 032 Menka biom. Injunction no da so. Sɛ ɔsɛ injunction yɛmfa nto so. Ɛda so. Friday yɛmma kɔɔto. Woanka w'asɛm yie a, Friday wonhu yɛn. Yɛn Yawada yɛte court, high court, Yawada yɛte hɔ. Na abusua panyin ne panyin asan afrɛ no. Wɔn nsan nkɔ agyina biem. Okay, right, yɛbɛtie deɛ nkurɔfoɔ ka. Papa tia sɛ sika biara ka bi a wabɔ bi a ɔtua ama wo so wosu sika. Eh, sika bɔn ho fefe, hostels akɛseɛ wɔ ha nyinaa ne dea. Eh, parliament adwuma, megye sika no nyinaa de ama wo. Eh, yɛgye ne nyinaa de ama wo. Wote ase, na nka yɛde agya papa yi. Ɔho, eh, dɔkta yɛ mo akɔ asan aba. Eh, menim, menim. Abusua panin, wo bra, memma kunani ne nkasa nsa. Eh, abu, eh, maame kunani abusua panin a woba bɛgyina ne nkyɛn ma me. Eh, wɔn nso abusua panin no mmra. Patro mo tu agyina no sɛn na kosi? Eh, me maame, ɔdawuroma, hmm. ɛn sɛ wotwetwetwetwe a, te na ɛteɛ. Ɛna me nua ba nso, ɔne okunu te hɔ no, basabasa biara ne mu ntam. Nya afei na wabɛwu hɔ na wɔbɛgu wɔbɛgu n'anim aseɛ. Nti mehwɛ deɛ M'akonta yi yere ba yi kaeɛ na hwɛ Bakana, sɛ yɛdi abusuapanyin akyi deɛ a, na nka ɛbɛtwe tententen. Nti Bakana ne Maame Kwadu nti, yɛgya asɛm de ama Bakana na nsiesie biara a ɔwɔ sɛ yɛsiesie a saa da Memenda no, yɛbɛtumi agye Na mo monim sɛ mode yɛ ka 50 million deɛ, sɛ mo deɛ mo se mo agya ama Nyame. Ɛno deɛ sɛ megya ama Bakana na Bakana hu. Adɛn na wokɔgya ama Bakana? Na monni sika mma yɛda mo atwe manso. Maame kunani se yɛnya ma Awurade na mogya ma Awurade ne akɔpɛ bosea. Ok nti yɛ 50 million no deɛ monkɔ no yɛagye yɛgye no sisi a nyɛ sɛ yɛbɛkye atom ah, obi bɛyɛ bi yɛwie ɔsɛ ɛyɛ no wanya hwee na ano meyɛ yɛwie ni ɛda meka mekari 4000 metua na mesu Metua na mesu. Nti wei deɛ monkɔ na moaba. Ɛɛ Maam Kurani, w'abusua panin aka sɛ o, wose no sɛn? Keka ho ɛ. Keka ho ɛ. Na wo woayɛ w'anim busy nnɛ o. Na na ne ho ɔfɛ no nti o. Hmm. Megya biribiara ma no aka. Okay. Piaw! Mo ne kasa. Piaw! Busuapani, Adwoafam abusuapani, eh, nea yɛpɛ sɛ yɛhu firi mo hɔ nsɛ maame no sɛ wɔgyaam aso mohyɛ bɔ hwɛ ne ho kura ti ne ho ɛnyɛ sɛ yɛyi sɛ yɛyi kɔ o yi a yɛyi no sɛ yɛyi sɛ monkɔ yɛyie mmra Na mokɔ yɛ na hwee ansi a, yɛakɔka akyerɛ my lord sɛ, My lord, deɛ ɛde gu ɔpono soɔ nyinaa no, wɔadi so. Na sɛ mokɔ na maame hu ti, obi di no atɛm, yɛpem no akutia, yɛbubu no anikyie, yɛbɔ no tutuo, ne nyinaa hyehyɛ mu, ne nyinaa hyehyɛ mu. Abusuapanin, aso morehyɛ bɔ ma wiase nyinaa te sɛ saa nneɛma wei nyinaa, ebi nsi wɔ ɔfe so? Kakra a medi kan a me nso mɛka ne sɛ, nea ɔpanyin Naasɛn, deɛ ɔdi n'akyi a ɔne no baeɛ no, kasa a ɔkasaeɛ no, m'ani annye ho. Abusua panin, yɛtwam. Abusua panin, yɛntwam nkɔ. Abusua panin, Wadaroma, yɛtwam, yɛntwam nkɔ. Hwɛ, sɛ yɛma kwan a, maame nso bɛka sɛ abusua panin kaa wei anyɛ me dɛ. Papa Bakana yɛ adwuma wɔ parliament, Ghana parliament, ɛnyɛ nnɛ. Montumi mmɛfa n'anim nyɛ fam. Abusua panin, mese papa yi nti, papa yi nti. Eh, maame yi se wakasa atia no, wo nso se yɛbɛtwe ara yɛnwie. Na mmom no, ɔne Bakana wɔn asɔre afutuo bebree akɔ so, ɔse wɔagyae mu ama Awurade. Ɛna yɛbusa sɛ, aso Wobɛhyɛ wiase man nyinaa bɔ sɛ yie no a maame yi bɛyɛ no, mommɔ no tutuo, no adidi atɛm, ne ho nti, mobɛgye ne nneɛma, na asomdwe how many days? Efiada, Memeneda, Kwasi, asa! Woka no, deɛ woka seesei no, Wadaroma, ɔbaa pa, kakra a memɛka akyerɛ akunani ne n'abusua ne sɛ, atɛmdidie mfi faako. Abusua panin, dɛn nti na woda abusua no ano? Abusua panin, dɛn nti na woda abusua no ano? Abusua panin, tie me. Asɛm a me ne wo ka yi, alɔyafoɔ, akukudam, council a ɛdi yɛn anim no, wɔn dɔɔso, wɔn nyinaa etie. Hwɛ, abusua panin. Mese, aso, aso mohyɛ yɛn bɔ sɛ. Mm, mm, akutia. Mm. Ɛna me nso mekyerɛ sɛ meba, ɛna me nso mekyerɛ ne sɛ wɔn nso so mfa deɛ wɔka ne nyina mehyia me. Aha, wɔ sɛ, oh dabi, wode nya abotrɛ ma me kasa, ɔmfa mehyia me. Wɔn nso Wɔmfa akutia mmɛhyia wɔn wo. afiri hɔ Kunani aba. n'ani ayɛ ne ya a Esu ɔresu ne koraa kunu no no, esu ɔde deɛ koraa bɛhyia esu wo? a akutiabɔ wɔ sum no mu. Akutiabɔ wɔ sum mu. Biribiara wɔ hɔ. Nso ɔnso ɔnyɛ ɔnhu sɛ ɔnso ɔbɛ kɔmpɔto ne sɛf sɛdeɛ ɔba a ɔnso ɔba ne din. So ate aseɛ? Abusua Eti sɛ panin. kɔba saa deɛ a Abusua ɛbɛ panin. me me Sɔfo, so sɔfo, sɛ me a na meka kyerɛ fa mo sɛ injunction no, mepɛ fa, sɛ ɔmɛyɛ fa, kuna. sɔfo fa. Wɔn mepɛ sɛ ɔmɛyɛ kuna. Sɔfo Na bɛn mmom kasa mu no aka gyina hɔ na fa injunction no biribiara hwɛ yɛ point din, 1 mema to biribiara 10. yɛ din. Abusua panin. Ahaa. Abusua panin. Mema biribiara yɛ din, ɔno ma biribiara yɛ din, akɔyɛ Abusua biribiara yɛ din. panin. Kɔkɔ. Abusua panin. Abusua panin. Abusua panin. Ti na kyerɛ sɛ wontumi wontumi nhyɛ bɔ. Adwafa kasa mu no ma papa no. Na kyerɛ sɛ wontumi nhyɛ bɔ sɛ abusua panin. Mese na kyerɛ sɛ wontumi nhyɛ bɔ sɛ wobɛtumi ahwɛ no. Tie, mmara se, abusua panin, tie, tie me. Mmara hyɛ wo sɛ wo na woyɛ abusua panin nti, hwɛ ma maame yi nkɔyɛ kuna wɔ berɛ a ne ho mma asɛm. Ne ho mma asɛm no bi ne sɛ, tie me, tie me, abusua panin, kɔɔt amfa wo deɛ anhyɛ mu o. Mese kɔɔt amfa wo deɛ anhyɛ mu. Kɔɔto se. Tie me, mese mmara ma ne ho kwan sɛ ɔbɛyɛ kuna wesee a ne ho mma asɛm. Wogye tom? Ok, wobu so a wo ne ɛbɛkyɛ wo. Abusua panin, mmara ma ne ho kwan sɛ ɔmmɛsie ne kunu sɛ kunani. Wogye tom? Obesie no sɛ kunani, megye tom. Abusua panin, mmara ma ne ho kwan sɛ ɔba a mo ne ne ka bom ayɛ bibia kama kama kama. Asɛdeɛ bi a ɛsɛ okunani yɛ wɔ Asanteman mu wɔ Finsoman mu no, ɔnni so. Ohyɛ bɔ. Ah, mepene so. Abusua panin, wohyɛ bɔ. Ah, na sɛ makasa awie. Dabi mente, wohyɛ bɔ. Mpakyɛw tie ni yie. Ɛnneɛ metie. Deɛ woka no. Ah, ka deɛ di kan no ma me. Mehyɛ bɔ dendenden sɛ. Ɛɛ kua mma, Kwasi kra yere, ɔmmrɛ mmɛyɛ kuna. Kuna nso a ɔba abɛyɛ no, asɛdeɛ ne nhyehyɛeɛ biara a ɛwɔ kuna mu, wɔmfa mmra mmɛgye. Medase. Biribiara nni hɔ, Okay. asɛm biara nni hɔ bio. Enti na kyerɛ sɛ ɛno ma ho kwan sɛ on the 31st yɛbɛyi yɛn papa yɛn nkyerɛ na yɛadeda no na afei yɛn yɛwɔ hɔ ɛyie no ase yɛwɔ hɔ Nyame yɛ adom a 31st Kunu ahene kyia me ayie yɛtua hɔ eh, ma coordinator ma me ayie yɛtua hɔ Yɛn akoro yɛn nso rekɔ ɔfe so Me ara me nua bɛma Samuel Ben nso da mpa mu Ayie mako mako nan Kwan a yɛbɛfa so yɛtwa yɛn nan kɔ ha Ne yɛde yɛn nsa akɔ ha Ne yɛde yɛn ti akɔ ha Yɛbɛyɛ ne nyinaa Yɛde Awurade mmoa bɛyɛ Yɛbɛbue ahoma no ato mu de ama wo Ɛɛm momfa yɛ sika no nto hɔ ma camera nhu sɛ sika no atɔ hɔ. Ɛno deɛ. Na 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 me me menka me nua no a bɛrima bi akɔyɛ no nyɛdoɔ bɔne no. Mesrɛ tiefoɔ na yɛ na ɛmaa no ɛyɛ sika ɛna yɛ ano wɔn de kɔ. Na wohunu hɔhoɔ biara nso a wɔyɛ bɛrima a ɛmpɛto ne n'akyi. Abranteɛ no ɛnyɛ tɛma hɔ no koraa yɛreka no. Kyerɛ sɛ, nkuro a wɔresan abobɔ. Mɛsrɛ sɛ nipa korɔ ɔbɛyɛɛ n'adwuma, ɔbɛpɛntii ne dan no, na ɔnim baabi a abranteɛ no wɔfiri baeɛ. Yɛnhwehwɛ no na yɛnkyerɛ abranteɛ no na. Sɛ nokorɛ deɛ ɔpare ado national security ɔmo yɛ ho Oh, na adwuma nti sɛdeɛ ɛha ɔte ho. yɛ tikyani no deɛ no, yɛnim sɛ ɔbɛyɛ ma no Yɛbɛkye aboro no so, na na deɛ ɔmo se na ɔmo nkɔdoɔ te ayɛ. hɔ wɔn sɛ ɔsɔfoɔ bi akɔhyɛ bɔ huhuuhu bi yɛpɛ no Ae, akyɛ no wei mu ɔse nso monkɔkye ɔpɛ no ma akyɛ yɛn no. ae Enti nti ɔmo bɛkye no. yɛbɛsrɛ mmaa, Ghana mmaa, Sika ɛfɛ o, na nkwa ho hia. Seesei wɔnim ne status, hwɛ deɛ ɔne no akɔda, yɛnim akyire nsɛm. Enti maa nsɛm no a yɛka no, ɛnyɛ sɛ yɛte ase yɛsopa obi, yɛfa mu aba. Okay, hello. Hello, Antena. Nana, good afternoon. US bɔkɔɔ. Good afternoon, Antena. Awurade adom bɔkɔɔ. Antena, mepaakyɛ abusua panyin ɛnɛ yɛtu afi adeɛ so. Wɔ Nyame Agya, Nyame Ɔba, Nyame Honhom din mu. Wontumi nka nnipa mmom, papa. Hwɛ deɛ woyɛ. Womfa asomdwoeɛ mma nnipa ntam. Ansa na mɛsrɛ sɛ wɔmma maame no update nhyehyɛɛ biara a wɔayɛ wɔ ayie no ho na wɔmma wɔngye maame no sika mfra ayie no na wɔwie a wɔne no abu akonta. Mamma no update ansa na magye ne sika afra nso ɔmo Nana bɛku ɛno koraa deɛ ɔbɛtwa boɔ kɛseɛ koraa aka sɛ ɛha deɛ ho deɛ ɛwie yɛ kɔɔto bɛka a enti ase nhyehyɛeɛ na no yɛsrɛ dɔɔso ɛha ho yɛbɛyɛ ne nyinaa wɔn Ɛna sɔre kwa. ɔbobɔ no akɔnhoma nso fiti time a ne kun de wuiɛ bɛsi nnɛ. Na Na ɔsɛ ɛyɛ ayɛ sɛ maame na ɛyɛ difficult paa, papa no na ɛha maame no. Oh mate. Adɛn na abusua panin woyɛ saa? Yɛtu adeɛ so. Mate sɛ Nana Abena nso wɔ US abusua panin ɛnɛ waworɔ wo mpaboa. Hello. Maame na. Yes, Madwoa. Mede adu United States of Bohyɛn. Okay. Ɔmo sɛ mma mo yɛ adwuma ase. Da ɔmo ase. Maame na dɔkta bi tie, dɔkta kɛseɛ bi tie, yɛfrɛ no Dɔkta Otis. Wɔso wɔtie wo paa, mema waba so, ɔno na ɛde ɛɛ Nana Hɛba ɛde ba. Ɛɛ maame na hɛ ɛɛ abusua panyin wei sɛ ɔkɔ so confusion, Kwame Eugene ɛto no sɛ he dey cause confusion. Abusua panyin anka wo deɛ nka wo ti tie nti yɛnim sɛ nka mmɔfra anasɛ asɛm ba fie a nka wo na nka abɛsiesie no. Abusua panyin wo na wo cause confusion wɔ abusua no mu. Nso anka wo ba bi ne maame anasɛ wo nua baa bi ne maame anti ka deɛ ɔbɛyɛ no deɛ wo yɛ yi. Anka deɛ ɔbɛyɛ deɛ deɛ wo yɛ yi. Nti even kɔ papa no agyapadeɛ nti yɛte nyinaa maa sɛ abusua panyin sɔm na fa kyɛ sɛ that moment na wo gya wo kaa no to a mfaso bɛ na bɛnya afiri so. Meda ase. Abusua panyin kyɛkyɛkyɛ kyee. Meda ase. Madwoa, mo Kenya abusua panin, mepɛ nea ɔyɛ no ɔsere. Ɔhu sɛ ɔtwe koro owura gya he. Adeɛ bɛkye na ɔte Roma asɔre dɛm nti wagyae mu. Eh, apɔsɔ, ɔtwe koro ɔbɛgyae mu. Hello? Hello? Yeah, hello, mami. Ɔfa kwadwo ni. Hello? Ah, ɔfa kwadwo ni ato market. Ah wo baa se ato nsuma kɛse amba boafo ayɛ wa ne yɛbɔ ade a yɛtie paa ne yɛbɔ waba so no adwuma wodi na kakra ma wɔka sɛ bisa pɛ pɛ ne no ɛyɛ nsɛm na wɔka no deɛ ɛyɛ me ne ne nyɛ adwene sɔre aseɛ na wonsi na yio tietie deɛ Oh, kafra. Nso ɔsan betwa ntorɔ sɛ w'asaase no ye. Nti ɛsɛ no wontumi nka sɛ ɛyɛ wɔmfa fam wɔde mfa nkɔboaboa no mmra. Dabi. Okay, mate. Ɛna ɔma ne na na so. Mate. 0322 494 771. Hello. Hello. Angela. Ẹja tafo nya bra. Angela ma ha. Ah, eh bra tani. Ah, me do aduru. Agric Junction pɛpɛɛpɛ. Angela, ma me nkyia abrewa ne ne mma wase. Edu awiase yi a. Angela mpakyɛ wo. Fufuo no deɛ ayɛ sɛ mede bi brɛ wo. Anyɛ saa paa deɛ a. Bertha kɔ w'anim ma me ɛ. Mo, Kɔ mo, w'anim. mo, mo. Na nante na kakra a meka ne sɛ, abusua panin, ɛnnɛ yɛnka bi mma wo. Kyerɛ sɛ, ɛkwan yi a anka wode ɔbaa yi fa so yi, ɛnsɔ ani. Ɛnsɔ ani korakorakorakora. Kyerɛ sɛ, wo ankasa yɛayi wo sɛ woyɛ abusua panin. Asɛ abusua panin biara no, Asɛm ba fie a, nkyɛ ne nyɛ ne sɛ asɛm yi abɛduru ha yi. Ka wo na nka wobɛsiesie nsɛm no ama nsɛm no ayɛ akɔnnɔ na nka ɛmpue. Na nka woahwɛ sɛ wo dehyeɛ hyɛ nsukɔtwea mu na wo sɛ twe ho manso bio. Ɛyɛ ma wo. Mesrɛ wo tu wo ho fo. Ɛnnɛ woanyɛ amma yɛammu wo abusua panin na mɛsrɛ ɛnnɛ ɛɛ me nua baa no ne ne ba no wakasa ama me werɛ aho. Me papa ayi ne ho adi kyerɛ no nti me maame Yɛ so tie. Ɛnnɛ, ɛnnɛ, ɛnnɛ yɛ Dwoada, ɛmfiri nnɛ nkɔsi ne, ne, ne Fiada ɛne ne Memeneda so deɛ, pene so na monkɔsie ɛɛ dehyeɛ no ae. Na ɛduru baabi a wɔn nso wɔn rebrɛ, wɔn pɛ Okay. baabi ada. Nyame nka Babies, mo ho. monnsuro akyire, yɛn yɛkɔ a yɛde cameras, biribi a ɛbɛsi biara no, injunction, nyɛ sɛ yɛapagya sɛ biribiara a ɛfa maame ho yɛhwɛ o, yɛn nsa kora mmara, mmara ne yɛn bɛdi. Nea yɛpagya no sɛ yɛmma kwan ama moakɔ yɛ, na mmom Monhwɛ, tutuo ne nyina yɛbɛvi biribi a bɛkɔ so wia yɛwie afei ne yɛbɛka asɛm no wɔ court yɛwie a mese saa na ɛkɔsi wɔ kɔtwea saa pɛpɛpɛpɛpɛ yɛwie yɛtena asɛm no sɛ my, my lord tena asɛm sɛ nneɛma no nyina fie akɔ kɔfa wo kunu na awuo biribiaa ntoma a ɔdeɛ yi ataadeɛ biribiaa yɛ ɔbaa no dea munya ma no. Hello. Hello, good afternoon. North Dakota, yɛnkɔ Ibra John. Uh, mana, um, ebusua panyin no, I think uh, very difficult. Na ɛwɔ sɛ ɔpa maame ne kyɛw ansa na masɔre asɛm no so koraa asɛm no so koraa because papa no ɔkɔ a nneɛma a ɔkeka no wanhwɛ ɔbɛ ɔbɛsan da ne n'ano ayɛ nneɛma foforɔ na menim sɛ mo nso deɛ mobɛgyina hɔ ayɛ deɛ ɛwɔ sɛ moyɛ. Okay. Hmm. Hello. Hello. Pacho wo din Josephine US. Mepacho me din di Josephine mepacho me me ma mo good morning. Good morning US. Mepacho ante na abusua panin deɛ w'asɛdeɛ ne sɛn? Deɛ nti a yɛde wo yɛ abusua panin ne sɛ w'asɛdeɛ baako ne sɛ wobɛma ɛyi ɛyi yɛfrɛ no sɛ peace. aba abusua no mu. Na wo deɛ wo wode ntotoeɛ aba. Yɛde aba radio so. So woama w'asɛm ayɛ dendeenden. Ɛyi cases a ɛwɔ hɔ koraa because of this case woamma yɛanka cases a ɛwɔ hɔ na woabɛyɛ asɛm no dendeenden. Ante na hwɛ sɛ abusuapanyin bɛyɛ n'asɛdeɛ. Wode ntotoeɛ aba abusua no mu, okurani nso wode mmɔkɔ yaayaa na ɛhyɛ n'ani. Adɛn nti na abusuapanyin woyɛ saa? Manyɛ saa. Meda mo Okay, ase. meda ase. 0322 494 sɛ sɛ ɔfisofoɔ koraa ma awuraba yi asɛm obi anka bi. Hello? Naked picture obi anka bi. Antena. Agya wo din. Me din ara ne B God. Mede B w'adi God kyawkyaw yɛnkɔ ɛ. papapaapi. Na me mmɔ w'aba so. Na abusua panyin Nyame anim nokorɛ nie papa no bɛfa akyɛ ɔbɛboro 70 years. Obenya abo. Ei ɛnwanwasɛm. Nyame anim nokorɛ no papa no asɛm no a waka no yɛnsan nkɔ fie nkɔhwɛ. Sɛ nipa foforɔ bi wɔ hɔnom a, yɛmfrɛ no ma ne nsa mmra mmɛkasa mu. Na abusua panin deɛ, ɛm sɛ menopause, woyɛ papa pause, ana akye abusua panin. Abusua panin da sɛ, Moka nyina wɔsere, kɔ obi a nka wato bi ama mo ama ne mo. Abusua panin mepɛ nea woyɛ no. Hello. Abusua mu ntɛni. Yɛnkɔ ɛ, yɛnkɔ, yɛnkɔ Nigeria, yɛnkɔ. Abusua mu ntɛni a, kɔwura po mi na wate. Ɔmo bɛ maa mi na yi. Nigeria yɛnkɔ, ka w'asɛm na yɛnkɔ. Ɛdeɛ no kɔ, nsɔ nsɔ kutum kɔ, ayi, the lion church ba kuta kɛse ba mi na hɛ. Sɛ ɔte abusuafoɔ ani aburo 70 years a, maame ne wiase sɛ bi nipa bi ani hɔ a anamɔ nhyia no nkumu. Efi saa 70 years yi kuro na nka adwempa wu tam. Ebi mu tutu abusua no mu. Ɔbaa no ɔbaa ɔbaa kurani ne kunu awu yɛ ayɛ ansa tiri. Wo de na fa yɛ ɔbɔ atiri. Na sɛ bi mpere aduasa sɛ ɛtaa wɔn hyɛ nti maame ni. Ɛkaa me nko ase maame ne nya adwene. Yɛsi ade sɛ ɛmea kakra ka bebree na din. Ɛna ɔde kɔ sisi ayi ana. Yɛ do bɛnbɛn so abusua pani sim ne santen a wo mɔ maame akɔmfa bere a sɛ bi wudi sie firi mu yi. Akɔmɔ ani maame na mɔ nsese ma no. Ɔso agye ato si maame bɛyɛ kura de a. Sɛ nyɛ. Ɔso maame no na First case no, yɛbuebue no bɛgye baa so ade ade no, ɛma sɛ ɔno ɔpɛ na ne nsa aka no, kɔ wɔn sɛ ɔne ne ka ho asɛm, ɛda ase pii. Okay, nti yɛbɛsrɛ afa ne afa, kunani fa ne abusuapanin nso fa, yɛmpɛ yie yie kikiri kikiri, wo a wobɛyɛ yɛbɛkye wo atom, yɛbɛkye wo atom. Ae, ae, ɛyɛ ɔbɛrima o, hwɛ, ante na ee. Twedeɛmpo Nyankopɔn nhyira wo ne w'abadwafoɔ oo, na me se mo yɛ polisi panin, mo yɛ judge panin wɔ kurom ha, yɛde yɛ asɛm bɛdan mo a, na atu atwa abusua panin. Mepakyɛw yɛ ɔba John Boy mede w'adu pena. John, yɛnkɔ, yɛnkɔ, yɛ berɛ no ayɛ be. Deɛ meka ne sɛ abusua panin, wohwɛ a na ɔwɔ tirimpɔ bi, ɔrebɛdaadaa yɛn. Waka kyerɛ sɛ o yɛbɛma no ayɛ kunu ano ne yɛba a wɔkɔ a na kyerɛ sɛ wɔn deɛ mako a ɛya asa akɔsi n'ani ɛna ɔbɔ akura no hu sɛ mm abusuapanin no waka wɔn ano nanso ne tirim deɛ in fact tuntum na ɛwɔ hɔ ɔn deɛ teɛ no nti ɛka bi a ɔbɔ akurani no abɔ firi bere a wɔn mmɔ n'akɔnma nyinaa nti na wogye 50 million na wɔgye saa sika no aka ho Yɛn ni agye o. agyapadeɛ ɔne bɛrima no yɛ nyinaa mo nyinaa Ɛnyɛ yɛn ni agye why cash down. John, yɛda ase. Ɛɛm, yɛntumi mma obi amma. Nkurɔfoɔ se me nsa mma abusuapanin kwan na abusuapanin nka nea etwa toɔ. Abusuapanin, yɛkɔ o, yɛkɔ. Sɛn na ase no? Pa wo yere kyɛw ne yɛnkɔ ɛ. Abusuapanin, pa wo yere no kyɛw ne yɛnkɔ. Oh, ɛkyɛw, ɛkyɛw pa deɛ, sɛbi otafra kyɛ, madawroma, mo ara mo nim. Yɛ nim deɛ abusua pɛ ni. Abusua pɛ mi se pa wo yere ne kyɛw. Ti o, ɛkwan a mepɛ sɛ mɛkɔ akyi ɔn mesrɛ mo sɛ nka meka sɛ mekɔ akyiri a ɛbɛsɛ akɔ tutu Abusua pɛ ni mi se menka ahwere o mi se pa wo yere yi kyɛw ne ɛmfa ɔdɔ nkɔyɛ yie yi. Mi se pa wo yere yi kyɛw. Sɛ bi a yawdeɛ bi a akɔ ne mu no, ɔnyi mfiri mu na yɛmfa dɔ nkɔyɛ ayie. Yaw, yaw ɛnte hɔ mma baakofoɔ. Yaw te hɔ Abusuapanin sɛ menkasa nwie. Mese menkasa nwie, mese abusuapanin pa wo yere yi kyɛw na yɛmfa ɔdɔ nkɔyɛ ayie ma asomdwoeɛ mmra. Deɛ meka kyerɛ no sɛ Ɔmmra, ɔmmra na ɔmmɛyi ne kunu a, asɛm biara nni akyire. Na hwɛ n'anim kakra yi. Abusua panin, hwɛ n'anim kakra yi. Abusua panin. Ɔmmra na ɔmmɛyɛ awie no, ɔmmra mmɛyi ne kunu a, asɛm biara nni hɔ. Abusua panin. Mese, pa wo yere yi kyɛw. Ɛnna mebisa wo sɛ, W'adaworoma, deɛ bɛn so na mennya sɛ bia sei, woayɛ wei nti pa sei, kyɛw sei, woayɛ Mese, wei nti pa sɛ sei. yaw bi a ɛhyɛ ne mu no, ɔnyi mfiri mu na momfa Asade ɔdɔ. amammerɛ akɔnhoma no, obiara wɔ ne nanantwie a ɔgyina so. Ma obi ka sɛ memmɔɔ no akɔnhoma da a, ɔboa. Ɔwuiɛ no, Kyɛw pa no ansa deɛ na wompa. yɛbisa wo a, memaa no eh, 500 na Okay. ɛyɛ tuo sika 5 million. Eh, Mankorani, 500 sɛ ka meboa biribi a. kyerɛ abusuapanin ne yɛmfa dɔ ntaa w'akyi nkɔyɛ ayie no. Me deɛ mɛgya biribiara, mɛgya biribiara de ama Nyame. Me ma mɛne natam. Mɛ mɛ mɛne na. Ɛnti mo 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 hu nipa mienu wei ɔmo ho adwuma ndini. Mɛti kasa ntia no. Menka sɛ woakasa tia no o. Tie m'asɛm a mekae mese wo na woyɛ kunani a wokɔ ɔmo nan so. Abusuapanin mpa kyɛw sɛ ɔmpa kyɛw, but menim sɛ wo deɛ wobɛtie me. Pa abusuapanin kyɛw sɛ ebia ɛfiri nnawɔtwe da bɛsi nnɛ papa yi tɔɔ fam, sɛ ebi koraa woayɛ biribi anaasɛ ohu nipa bi ayɛ biribi a woanhunu a, monyɛ mmɛnka. Ne afei yɛmfa ɔdɔ nkɔ na yɛnkɔyɛ ayie no. Abusuapanin wote? Wo so pa ne kyɛw ne yɛnkɔ ɛ. Wo so pa ne kyɛw me yɛnkɔ ɛ. Deɛ eh, biribiara a asie biara, ɔno nso nyɛ mu ma no nka, mede kyɛ no. Yɛapagya yɛ mu. Meda ase paa. Ante na yɛda ase. Yɛkɔ pɛfɛ. So adɔfoɔ sɛdeɛ nyina yɛahwɛ video no akɔduru no na merebisa sɛ ɛyɛ abranteɛ no ɔyɛ camera man ɔtwitwa ɔtwitwa pictures Na sɛ wobɛtwitwa pictures a, adɛn nti na womfa wo camera nkɔ kurom na wonkɔtwitwa amanfoɔ? Na ɛna obiara ba sɛ ɔpɛ sɛ ɔtwa pictures a, kɔ wedding ase anaasɛ ayi ase na kɔtwitwa pictures. Na wo deɛ wɔretwa pictures ɛ ɛ pictures wɔ abɔnten no, wo deɛ woretwa wo pictures wɔ dan mu. Na wo ne mmaa no da wie a, na woretwitwa wɔn ɛɛ wɔn naked pictures. Adeɛ wɔde kɔgye sika anaa? Na aberantsɛ biara nnyi hɔ nnsɛ ɔbɛyɛ saa adeɛ wei, ɔbɛbɔ bra bi sei. Aberanteɛ paa, graduate, daabi menyɛ sure. Ei! Na mmaa no nso, mmaa nso yɛha adwen, yɛha adwen o. Enti sɛ worefa bɛrima ɛne no ayɛ biribi a, wonhwɛ nipa no, wonhwɛ the way ɔsi teɛ. Na nipa no bɛse wo pɛ na 3 days, 2 days, a day na na wo ne no akɔ akɔda. Wo study nipa no nhu sɛ nipa no ɔte sɛn, ɔte sɛn, ɔyɛ nipa papa anaa dɛn. Wo nhwehwɛ mu na wo ne no akɔ akɔda. Afei na ɔtwa wo pictures a wo ba bɛyɛ ɛ ɔɔka. Ɔɔka. Yɛn ara na yɛpɛ ɛna mmarima no nso ebi mu wɔn de di yɛn. Yɛn ara na yɛpɛ. Sɛ yɛn amma yɛn ho kwan a, yi sɛ aberanteɛ yi koraa koraa ɔnom kakra. Ɔnom kakra. Sɛ woamma wo ho kwan anka aberanteɛ ɔno nkɔ nkɔda ntwitwatwitwa wo pictures ɛmfa nkɔ nkɔkyerɛ ne nnamfofoɔ anaasɛ abɔntensoni. Na wɔfrɛ nso hwɛ no aborɔfosɛm bi a wɔkekakeka wɔ hɔ. Ɛne sɛ sukuu no obi ankɔ bi anaasɛ ɛyɛ dɛn? Moyɛ ade no ase ɛka na mode aborɔfo brabra so. Na mode borɔfo ɛrebrabra so. Na mo deɛ, mo a mohyɛ sum ase di saa bɔne bi sei no, monkɔ so. Obi deɛ na aba na wo nso wo deɛ bɛpue. Ɛmpia wɔ hɔ ara na ɛyi obi de dua aba abɛbɔ wo tirim. Ɛhɔ na wobɛhu sɛ sɛ obia na ɛtwitwa ne naked pictures anaasɛ obia na ɛne ne ɛhave sex a. Na menkɔ maame ɛyɛ abusuafoɔ yi nso a ɔbaa kunafoɔ. Monhu ɔbaa kunafoɔ mmɔbɔ. Monhu ne mmɔbɔ. Abusua bi ha adwene ankasa. Abusua bi ha adwene. Ise koraa ayi papa yi koraa ɔte ase koraa mpo na mofa no nyɛ hwee afei na owu a na moba bɛpere n'agyapadeɛ ɛsiane sɛ wayɛ nnwuma bebree nti no na moba bɛpere moapamo ne yere na mmɔfra no nso ɛ mmɔfra no nso ɛ kyerɛ sɛ wɔn nnya mo papa agya agyapadeɛ mu hwee wɔn papa ɛyɛ safety pin mpo wɔn nnya. Sɛ ɛyi wawia ɛyi papa ne nneɛma. Abere a ɔyi nneɛma na mo gyina hɔ bi. Wia wɔn ara na kyerɛ sɛ wɔn afa plan no dada. Wɔn afa plan no dada. Monhwɛ maame asɛm yi a ɔreka yi. Hwɛ papa yi a wɔde aboa ɛyi n'asew yi mu. Nso ne nyinaa ɔmo ankae. Yɛsɛ ɛyi Asante nkae. Ɔmo ankae baako sei. Ama hwɛ deɛ ɔmo de yɛ no. Wei na sɛ obi kɔ ware na sɛ wa ɛyi ɔn allow n'asew mu anaasɛ ne nkumafoɔ ɛwɔ ne fie a, ɛno nso ɔmo bɛka ho asɛm. Sɛ ɔbaa yi me me ba yi bɛbɛware no yi deɛ ɛyi ɔmpɛ sɛ obiara bɛtu ne nan asi fie hɔ. Nso hwɛ, seesei a no abusuafoɔ nsew mo ebinom yɛnyɛ wɔn dɛn? Yɛnyɛ wɔn dɛn? Monhwɛ nsu a maame yi su. Nti nsu a ɔyi ɔresu yi nyinaa no meɛ ɛmma abusuafoɔ yi so. No meɛ ɛmma abusuafoɔ yi so. Wɔn kakra still kora no abusuafoɔ no wɔn wɔn nte aseɛ. Na abusuafoɔ bi, nkumafoɔ bi, nsew mu bi, monsesa. Monsesa. Na monyae sɛ mo ba wu anaasɛ mo bibi wu a, na mopere agyapadeɛ ho no. Monyae sɛ mopere agyapadeɛ, na agyapadeɛ wɔ obiara bɛdane agya, na ɔyɛ n'adeɛ mpo ɔkɔ, na wo abusuafoɔ a wote baabi, ɛna wo deɛ wondane ngya. Mommɛpere na monkɔ, mede mo bɛsi ha. Mesrɛ wo sɛ wobɛ subscribe na wa like na wa share. Afei fa wo comment no nso yɛ dɛ bra. Na wo wie a na wamia notification bell no so sɛbia videos bi a mɛyɛ biara no wo nso wobɛnya bi ayɛ dɛn ahwɛ. Aha na mede wo bɛsi. Makra wo. Have you ever tried to buy something online only to get scammed or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Corplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Corplan is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Coplan to tackle this problem. So Coplan uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.